Siri, kama mikadi enko Siri, asenti enko Siri, enyu brief enko. Nianto Sampa. Mama kwa ba de ba kuma 87.9 FM. 3 days ya fiada ya kan say fiada bi ya guy no kwase my friend Mary Nyan. E dey atome so say me ba Krista ba ewure ko amoatin. Oba be di me ho 4 days. Ama me de me say ewure anase. To okọ Pram so hospital doctor no. Abedwafo nyina da aye krado ya ye de gu proso na fe ye de ama wonti ba bia wo bia no adaworoma no abomodi ase obeka ye ho ewo Akoma 87.9 FM na ye fa boja ye bi ye guy emro ba bia da wo bia wo ba hwe no wo Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM like ye page no na eja wo comment no ewo ho na afi kwaso asa wo be share ede ama ye YouTube Akoma 879 wa dawroma eni de kwan so bomodia say so wo hwe no YouTube a wo be subscribe and page no na wa mi notification bell no so breso a you get notified na wa share ama foforo so to me enya bi ahwe na bibia to me aye kama pa na OPD Radio GH ewo UK make us say womo ebia to mu de mu eden pa Free FM 97.5 tachima 87.9 manager na chehene ene na pamfo make us say wonum so ebia mu ewo ho ama obia ataidi ya wonum etie bi Ghana Association ya wonum headquarters Mantova Viadana Italy womu boye chidom ene adontere matomo nkra o Ghana Association for matomo nkra de mu aden pa meka che mo se Holy Heart no Emmanuel Frempong Holy Heart no matomo nkra se mo nso momra meboa ye kakra na ye mfa nso so na bibia anya kama na Nikki Pizza Fan Club UK make say Nikki Pizza Fan Club UK NG omuso eboye chidom ami nua ba Nikita ena menua bema Mr. Siama Pizarro sabre womo eboye chidom ene adontene ewo ho enu nti sabre won so efa tumwe ewo ba bibia wo bia na nakua koko ewo ha sanso ena an ewo ha sei Evangelist Samuel Mensah Ishmael Haywood ena eboye chidom ene adontene as producer ena Beluchi ene na ya won so ediyan eko social media eno eye live Akoma mu Nsem medin de Marcos nemom achichiri ene bencheye ba bibia da wo bia no bomodi anse onso wo case 87.9 wo de beba na yetumi atena so ede ama wo hade yetena asem so a wo awunim se yede ye no kuredie ena ye adwuma nti yetena asem so a na chese yetena asem so enti wonso wo problem a ubetumi ede aba na ya hwe ede ama oba na se wo fom kwane a ubefre producer 0203933582 0203933582 and now 0552 601529 0552 601529 so would the wasam basa wo free beta coverage western region eastern region upward baby a wo free baby ano wo de wo ba na ofom kwane a ofre producer 0203933582 0203933582 and answer 055 0552 601529 0552 601529 producer ebechere wo kwan no na chese won so wo de wasam no aba e betra so na fe yaka e de ama medin e de Marcos Akoma 87.9 FM jumedie no ye frɛ no Akoma mu Nsem yenko na ye ne yenua baba ko a Akoma FM 87.9 Kumasi oba memwa hawie no mama dabi mante wonka ye mpacho asem na wo de aba no nibresam kase pa nti wo babo modi ase wo beka sa yie e de amame ma vim ma menu komodi enimu odin Patrick friend Mavis yeah yeah Mavis Buadi okay he na free buy Buadi nyen biase ayo gas Mavis Buadi free Buadi na buy wo free ni wadu biase na buy okay nti awie assemble na wo di free new edubiase ebeto me abegafo metie phone mahwefo ni
mampa chama da ase mampa chama ase mama de ba na em se tama me ko school ni abranti bi hihye ho ha friend mauli na me ne wo wa na ma nyinsan ba enti ama me school mentimi anto aso ama me ma me mo ka kire no se wasem wo school dia ne on fa me hye adwuma ma ogitum se adwuma no ode mbehia na mo oniska ene sa dia me mboa no na wanya afu e wa bla na menyem nina ama okoje asase na menyem nina na me ne ye adwuma ma oba pemfo okwafu ma me di nachi oba meba okoso akoko na se kan kwa me di nachi 87.9 na se ne edua mawuli me pa cho an na me nuanu miensa eka ho nti omo na de omo ahonde ye den eta eje se na bia omo sister besua adwuma nti me ba sabe ya omo sister ebesua adwuma nti na me kai etiefo yo mu achichi ne bencheye se Emmanuel Frimpong Manson Holy Heart de no ye nyanwie yo yeguso ada ye yo ye nyanwie ye nyanya sika no a ye hwehwe no eno nti wadawroma baabi a wo bia momodi anse emu nso obetumi asupport ye huebe nyame ya adomu a se Friday kra no na yetumi enya kra ne sika no a ye de amom papa na afi ye gya won kwan na omotimi akwa ye surgery no enu nti mako menima bedwafo yeguso ye koto na yesremo se madawroma eni die kwan so yesremo akura no ne tebia enra ye ne omudi nkomo no sesei ne gina bia enye maami ne su aye bebre na reho no aye bebre adoso ti wadawroma ba bia wo bia wo hwe ye wie anasa wote won yenka awie dombo aye ne yentumi enye akoda no nko a enkwa odi ye enye ne nkwa ne yehunu se yenso yetumi aye bibi Emmanuel Frimpong $87,900 ena kolebu fo hwehwe na yede aye ne surgery no yeguso nkakra na enso yesika no mo ano nti wadawroma utie na wo hwe ye ne a yebeba so ankasa yebeba so ebobe 2:30 yebeba so ankasa na we die eyemoguo nti wadawroma bomodi anse obebo aye numbers no memobo eye 0245 301462 0245 301462 and 0599 814 926 0245 301462 0245 301462 and 0599 814-926 na yetumi abwa na bibia tumi akoso kama inti kosoa se onso obekosoa na wotumi abwa yen mame toaso medase mame nyemu na me di boa papa yi me nuanu mu ka ho sha asam na se ye mame me ba che yo ma sha se ye no be ma no na me ne ne hyehyɛ na me ko school okay ana Nsem ba Akoma FM 87.9 Kumasi minto aso min go school ni biom ama me mam ka chense ne sa dia on fa me hye adwuma ma oje tu mu se adwuma no de mbesua na mo oniska enti me mboa no na yenye adwuma wonye ska na ode mbesua adwuma ama ma me so meje tu mu se me so meboa no ama ska ne ba me so makosua adwuma ma boy ko je asase tama menyim na okwa me di nachi ma bi oba pemfo bi ayeko afuom a nsuo to a yekope body ahaba na ejina ase nsuo ne totse a ma yebesan aye adwuma na me nuan mu na aka ye ho saa akopem tama me woye no me nuan mu anja no Akoma FM 87.9 Kumasi omusi manam di nachi akoye adwuma ama hon kokko ma ye wie ama osan ko gya asase foforo anu so satan na me bande no wanyi kakranti na me so mitimi ko afom ma ye ko afom ma me sisa ntoma gugu pen ma ne ye ma na me de akola na da so na me ye adwuma me ni na ye adwuma ama hofo no susu ma ye wie afi ye wie boy mfa me go sua adwuma o ka kye me se adwuma nde me nya botre ma adwuma no yo o se me nya botre adwuma botre so me nya na mo mi samboa no na ye nya store ansa ma store no susu me boa no ma store no susu ye ne ye so no tie ne ye so we nsuo ne ye so a 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 afi ye wie ya boy mfa me ko sua adwuma o se ne nua sua adwuma wa kranti o pon adwuma ne nua ne pon ne ho a ne nua ne ba be hwe store na ma no na mi suma ko sua adwuma ne nua ne pon ne ho ne nua so no kura de ntimi bete ne kura na wa ye adwuma
enti ono ne blampa obi ntena ho na me so me koye den me ko sua adwuma nti wa mama nsua adwuma de enye because ma boa ne pa boy ne ka say adwuma de on fa me nsua na so ono de me ko sua adwuma ne se me ono wo jame a me de me nsa no adwuma no me de kɔ nti won tumi fa me nsua adwuma ami ka che se bla wo se me mbo wo na ye adwuma ama me nua no mu na ata wachi ama ye adwuma ama ya ye koko enye bebe ba akompo ama ya ye wie ne fa me sua adwuma ro ka che me se mimi ko sua adwuma ne se wo jame a mimi de me nsa no adwuma ne kontinu wo fa me nkoto adwuma mu ana ma adwuma kakra me a me ya me sika wo me ho so de bia ode no bombisia sa o jiskani na ase no ana ye na ye tete wa me nua odi machi nti na ono so yes ana ono ase aboa ye mpa nti o metena ye nche na ono sua adwuma nti na me nua no wote ye nchen sane ni na na one me nua no so hyehye ho abra me nim nti da me behu ye no bibisa no ka chem se enim me nua no so me bisa no so enim ama me kɔ ne papa ho ekra kɔbɔ na ma na ye ma ase me kɔbɔ na ma ne se na me hu se wone ne ba ne me nua ne ye ne papa ka chem se won wehu ni na ba ono ka na won ka nkyere me nti wehu ehwa nti me kɔ epa na me kɔ ka chem me kuru se enya ade a me nua mama na san den atena ye nkyɛn bi mu ti sa ade a on san kɔ ma me no me nua no so jitu mu kɔ ye me nua ne kɔ ya nkyɛ na me nua ne kɔ fa ya ale makɔ se me kɔ sra me nua no bia makɔ ho bia ne yare no emu aye kese enso me firi hɔ de a ne ho ye enti na ma me no mo nti ase enti omo bisa na sa ne bla so a ɔno so ne me nua ne dae no ɔno so ɔhyɛ won kai wo ayi nipa na wone ne tie no ɛna ne bu nua ne da ne brand ye ne de won kan ho asem ne bisa na me kunu ne bla pani sa na ɔno so ne me nua ne hyehyɛ hɔ sɛ ɔno ahyase no me nua ne sɛ o efuom na ɔfrɛ no ɔfon so sɛ ɔnse nsumre no enti me nua ne di nso ne kɔɛ na ɔkɔkye no ne da wɔ nwure no ana ɔsan ka kye sɛ onim na sɛ ɔbɛfie na ɔbɛka ɔbɛwu ana ɔbɛkunu enti ɛsa me nua nso na osuro enti me mbɛka asɛm no wɔ fie enti ɔyale wie yɛ kyere na ɔno ahu sɛ baabi a wadu no mo ayɛ de no ansa na ɔkan sɛ saa na me kunu pani no so ɔno so frɛ no sɛ ɔnse nsumre no wɔfuom ama ɔde nso ne kɔɛ ama ɔkye no ne da ansa na me kunu nso so saa ana me maame mu di asɛm no company fo anim ɔmo frɛ ɔmo bisa ɔma ɔmo na agitum sɛ ampa ɔmo yɛ Akoma FM 87.9 me kunu ne blood ya na akɔyɛ nwula mu die nti no ɔmo pɛ odwan na ɔmo fa nkɔyɛ amamle wafuo anim ɔmo gitum sɛ yɛm bɛyɛ ana ɔmo sɛ ɔmo pata yɛn me pole me kyɛn sɛ me de me hia ɔmo pata bia me de akyɛ wɔm ne hia me anu sɛ ɔmo aka no kre no ɔmo aka no kre de anu anu de me hia obi apata ana mpanifo no se da bi maame nkasa nti sɛ mangye ɔmo hwe de na yɛ sɛ manfa nkyɛ wɔm nti me ngyi ne bibi ana me se me de me hu ade ama yɛ den meka nti mpanifo no sɛ ɔmo ma me ntoma pofa baako me nua no so ntoma pofa baako ɛno so bi kunu no ɔmo anyɛ den ɔmo antwia ama me a me fa me ntoma pofa de ma me kunu sɛ ɔno de ɔngye ɔmfa ma me nua no sɛ ɔno wɔnyɛ sika na watɔ ama me ɛno so me de ma no nso no ɔgye de ma me nua nso me se wanfa ma me sɛ nea me san de ma no sɛ ɔmfa ma me nua no so wanyɛ enwure mu wɔn ka sɛ yɛmfa ntoma pofa empata wɔ ne wo nua no pofa me me nua ne baako me so baako ɛna o se deɛ ana ɔmo gye to mu sɛ ɔmo bɛyɛ nti yɛ nna yɛ firi hɔ wie no na boy no ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔka kyem sɛ ɔni sika ɔde bɛtɔ ntoma no ana me ka kyerɛ ne sɛ ɔn deɛ me nua ne deɛ ɔma me fa me a me ntoma me wɔ no me fa ma no no mfa ma me nua no na so ɔnyɛ sika no ayɛ den watɔ mienu na ma me ama ɔgye to ama me de ntoma ne ma no so ma ne de ma me nua no ɛno nso so a ɔso me de ma ne de ma me nua no so ɔnsan fa ma me bio yanko ana enwura mu de na yɛ sɛ ɔmo ntɔ odwan na no so ɔmo fa nkɔ yi me nua de kra ne mfiri enwura mu hɔ no so ɔmo so ɔmo nyɛ ama boy ne nana ka sɛ ɔno ɔwaduro wɔ hɔ paa ka ɔde bɛma me nua no ama ne ho atɔ no so ɔnyɛ me nua no so obewu a wɔnwu nti nya ade ɔbɛyɛ die nti ma me nim twaso yɛ bɛba wuni ma yɛ bɛhunu ama ye didi ma noa na me nua no yare na asɛ ne ho yɛ asɛ ne ho yɛ saa na me nua no di firi ana me ka kyɛn sɛ nam ne so ɔne ne brenti ama me nua afrim nso ɔno a wɔn kai bla me ne na abrɛ na sɛ nempo na sɛ me fa sɛ wafo me nua no na sɛ yɛsi munya ade na me nua no ho ntɔ na ka kai bla me nua no ayɛ den abrɛ wɔ ho na ka boa na ka ne ho ntɔ no nso so wanyɛ ama me nua no wu wo de me ne wo ntwe adwuma so ama aboa ma wayɛ adwuma wo sɛ adwuma so mfa me nsua
o fa me nsunya dia o de fine me sika me bre ya me nyae o de fa me na me fa me nkoto adwuma o ka che me se no so on fa ma me enti se me ma me nim papa nim se mesua adwuma anko mo de me koto adwuma mu ansa na wo wale me enti me nko na me ma me nim papa fa me koto adwuma mu na me su yo mate se me nko na ma me nim papa fa me koto adwuma mu dia mate me wo ho ana sister bi baaye ana sister ne ba na obeka kire me say me kunu ni di onu ni nua ketua a wa wie school odi na akoto adwuma e wa bra me a me ne wa bre no me wo ho nso odi obi fufura akoto adwuma odo ne sister na odi obi fufura wa ye ne de en man bi na minim say ne bibi o so nya ne fi bi ada wan hwehwe me no ma okay de girl no wo ho no o ma ota ba me ho ne me baketwa no o me ne timi di agura anti me o kla me so ko hwe adwuma ama girl no koy nti me de minim say me kunu na di ko to mampo ba girl ni sister na bebo mama ne se ne me kunu ye ni nti so wa me ka nche me anye because onu so hu say me ne kunu ya ble pa na say me want me afa me ko hwe adwuma den ti no fa onu na ibnu ba nko hwe adwuma mu ana am ka chen say me de ho de enfa me ho wa ka chen say me hwe adwuma de a me nko na me ma me ne papa me ko to adwuma enti me so ma te me fa ne say adwuma no ma boa ne keke ama wa ye nti on de on fa ana onu so ma miska nko me de na won ho so on fa ma me nso so a o ma miska nko o ma miska na me free home because na na ne oye no na sin kra se ye di sika to mnim chekere me mente asem ya wo kan ni ba ko pe e na mahunu se no de what's your discount 2 minimum aka we ma che se buena be ma na ye ne no to no be ma na your friend is saying what did your friend Maole Maole na me ne to waka sama e be like me ni me bua na ma na ye adwuma wie no na se ne oni me biom because o ya dia won ma on bi na no nka na so ni obeye no won na ma che se me won ma anya body da dia no obeye on kan kire ye ma opia won edura na adwuna no so anyimre no so opia ta ma odi be ba be da no enye o ti bi ko hye mo ta ma ope ansa na obeba be da ebi wa ha 12:31 da wa bante ma ne 12 so kwa na jo ha ma na jo ha ma on kwa na jo ha no okwen mi ndi be bia woko se boys na bi adwuma na jo ma on onye adwuma na jo ade chine se ye nna ye kwa afum a ya kwa afum na abo be 3 na mi ma be fie no na onu so wa afum ma ansa na wa be fie no ma na adwuma be na osan akwakoye na adwo biom ne so na wa pie ko na wa pie ko sa ansa na wa ba beda man ade chin susu dia ne ma no susu dia ne o ma mo didi sika dia mo chop money de o de ma wom ne so otimi pie kwa ta mo pe ma o kasa no kura mpona style de be yi wa no ma enye apart from anajo efom adwuma de na o ye bi adwuma be na o san ye ma onye adwuma bi abiem efom adwuma na na wo ye onye hwe nka ho ana bika chen say me le san na sitina we de mintimi ni ntina enti on de on fa ana ne wasan ye ahye me say wo na musu nti menua ba afiri mu de a misu mintimi ni nyo den entina because ne wa ye be de na menua bi asansan ba wo ho on ti mi san ma ye ho biom obi su besuro se obesan ba because oba wo obesan ni na san ye bibi nti o ma boy we so on first kama squan so on fa ma me nko am ka chen say ne wo ye obema ma ye boni na misu ma nye scan mi da ko ma ka chen say ni petit pa me ko cha na me nye scan mi fa nko nyeska na fa kwan no na menti ase no nyeska fa ko so adwuma anasa nyeska fa kwan me nko le me ma me nim papa fa me nko so adwuma enti wa pe usika na fa pack oni e ma free ne nchen ko kan sai me pe me sika na me fa pack me ma na me fa ko ma me nim papa no fa me nko so adwuma na ma me no papa fa nko so adwuma na me di galibo kete kulampo na nya de ono de mbe so adwuma oye dan o se me di galibo kete kulampo fa me so adwuma we di gari bokiti ma gari ani sana ya okano bukete wa de oye die ni oya igbeni na won so igbeni ayigbe enu wo ya osa no ukrom ni yazu ukrom betawe na mu a na we di igbeni ayigbe pa ma we de bianka ma we de bianka wa bubo nka se ni mu wa we na feko igbeni ayigbe eni na adan ono oya me sa no Inti wo ba se nya den ama ma me dem ba se on hwe ne ma on hwe ne ma me de se me dem se nkwa no hwe omo ma on hwe wom ma 6 years ni nkwala no on hwe wom on hwe ne ma na ka o de me no me sira no on de on hwe me sika ma me 87.9 Kumasi ma 1008 on hwe me sika ma me
na me so me fam penny me so me de be on hwe ne ma on hwe ne ma se wa free ne ho ana ma free ho wa free ne nchen e fa na wona na tie me pa tuna me ni wo enkoko enkoko ekurase bia mo free ho so na se okay na me ni no nti wo school no a wo hia de no a wantumi anhia no woni mawuli ekoko hye ekurase wo hene kwa wo se osono ase nti wo ti osono ase a wo kwekura na wo osono ase na wo ja isuku ne kokko kwotrai enti ma Mavis enti wo free mawuli ho ba wo ma me mo na nya sen ma pa 6 years ni se woni no wo sen 2 enkram you no ba ko be ma ba ko mo ba pani nya mfie sen 11 years 11 years mo ba pani ana wo ankasa wo mfie sen pa mo 28 years 28 years nti wo ba mawuli anya akwan ma me ba no 40 cedis wo ba ma me mo no 6 years ago no me papa 6 years ago ena wo free mawuli ho e wo so na se ba wo ma me mo ena o ma say 40 cedis ma wo di eti ni papa so di 4 cedis share ni nana no monsa enti tama wo di mu free ho aba ma me ho na mo ba pedi no wo say okay now wo be 5 years no be 5 years oh yes I go 5 years for na ke 1 year nti mo ba ye 6 years no on Sunday mo hweda ma onu ba ho so obesela ne nkwala no ana onu po no okọ ne ba bi onye so ohyeda ba ho okọ ne ba bi no obofa ho ana obema mo 3 million no ano nti 6 years be 3 million pe anu kwa 2023 ye ena ode mo mo ye friend na ensesa 87.9 ye friend na me chese say ye friend ma wuli sese a ensesa wo si wo mo free ne nchen osuna se eba mo ma me mo ho no 300 Ghana cedis pe no ode ama mo 300 Ghana cedis pe ana ni papa so mo 100 cedis ada na obehwe wo mo no there be onu podo ndo di kan stand 100 cedis say ni papa ene so on fa mankwala no nti for 6 years ni enkra mienu no edi wo mo papa botom sika 400 Ghana cedis pe 400 Ghana cedis pe na pani no nko school pani no oko school why na din ko tun school wa ena kuma na school school Akoma FM 87.9 on pe school ni mutananti say madam no say so on pe school ni mutana de minjano tamon no oye we aweba na so wodi ni free oba no wo 1 year say wo 6 years mo ba manya oko 7 years ena wo tifia wo nko school enti time be na madam ne say abodwo wa na bodwo no wo nko school e bia na school mo na ni fa ne ko school for free I won't go any school. Now, crying 7 years on course, Cobiana, Sikasamuntia. Man, ya ampade. Sikasam more than penny them before so on the Obeko. 7 years or Baba Cobema Baco, or Bana Ekituan, on a penny. On a pen on your co school, na Kituan, and to Kituan wouldn't throw Papa, no what affairs so 7 years when you were Papa. Onimuno, Una won't penny no clamp, and Papa both our sober and Grano Onimuno. On po ni mu ni papa no. Na so de odi ni free oba no na ni afika kra. On kwa no wani mu no. Ye hwe na bra na wo school na wo JHS na se SHS. Pachemu afina me call form 1. JSS1. JHS1. Na wanya mfie sense abre no. Okay, na me wo be 14 years. Na wo 14 years. May 14 years. Man ko school ntemu. Ada no abon. Na meti obi nje nipa na meti nko afọ man ko FM 87.9 man ko school ntemu. Wan shara nko school ntemu ba na ni made kakra. Nti 14 years na aka be ma hweye. Me je say o ti ase. Me say 14 years na aka be ma hweye. Ana on te the American say. Mama ti ase. Ana enye mawuli na break your virginity. Man pa cho no. Ena no anya 14 years. Ti 14 years na break your virginity. Mawuli nti. E dey asem no ka to wutim sa no. Akra wo 14 years a wo so wo JHS say. Form 1. Wo form 1. JHS 1. Na wo ye virgin. Nti asem be na mawuli ka to wutim a virgin. JHS 1. Wutumi kwa bi mo ma ne sa no. Ka kire me. Many abri o. Boja ye bi a guy. Do fi adam me fa ni ankro. Me say asem be na mawuli ka kire wo a virgin 14 years GHS 1 was matewase me ne udi wachi no wakoda
Asambe. Me bre na ekọ no ye ton frama. Enti what ye din nyina no. Me bre na ekọ no. Ene fia da bobo so se bebi. Ma o ka che me se ne hiam bia o de be ma me. O se de hiam bia o de be ma. Enti wo so e de hiam de na wo ka kire no. Man ka hwe ankere mo de no ba ne sema me ka kire ansem de me school na mpese me de me ko. Wo ka kire se u school e na wo pese wo ko. Nti o ka kire me se me ko school bia o be ma me ska. So me ko kire me se me ko school bia o be ma me ska. Nti ne hiam bia so me ka kire na o be ya ma me o de be ma me. Enti no de ma o. No na me ko school de na o de ma me. No ma saying Obi wa ati ma me 10 cedis 15 cedis. Na de ko school da bia na watch bia. Dabi. Da bia no de ma o. Enti sabra na enye ono ma me ne papa na tie na obi na tie. Eno sa tam na mbitu obi nche na me san ba ma me mo. Enti tema wushi amawule no de na waba ma me mo. Na wo ko school na ma me mo ma wuska. Mpacho ma miska. Omo ma wuska. Na ma me no papa sabra no mo ye adwuma ben. Bacho mu na fu adwuma na na mo. Enti mawuli abe ba be hye wo mo adesoa. Mawuli e be hye wo mo adesoa e de ama wo mo. Enti no da bia mawuli osibu 10 cedis bu 15 cedis me bua. Good. Enti no wo ka kire wo ma me no papa say ma me ne papa yi. Mesra mo adawroma. Mu hwe mi school na nso so. Abrantie bi a mehia no mawuli o say se ma adesoa no obehye. No no na hwe mi school. Da bia me ko ma me 15 cedis. E bu ma me 10 cedis. Ti mo mfa mo de ne hwe me nuano mo aka. Me de mawuli de ne ko school. Da manka. Manka hwe. Nti na anje mawuli de no age ayi de o ma me no papa so de be ma waka ho. Me bisa o question answer. Mensere. Mani abresa krodo mensere yo. Ena me ba bisa akua mo mensere. Mensere bi. Matima. So ti ase. Nti be bisa wasem na yima no na se utie ha pa. Utie ha da bia utie. Se onum se de mesi bisa mo question de ma e ma ne nyon wanwasa. We say wo sabre na ma me no papa ma o sen e di ko school. Akoma FM 87.9. Ebu 5 ni 6. Na chese na enso. Ma na so me pa. Na so. Because na mo ye feed my school ntin na so. No me ye den. Omo ye aduane my. Oh, school feeding no bi. Mo wa be enjoy bi. Tini e ma wo bi. Tina ma me no papa de na so. E na asa age ma wuli de ka ho. Enti so ma me no papa ma 6 cedis ya. Na ma wuli nso ama 10 cedis. Na ye 16 cedis. Na wo de ya den. Ma ya me din na go school. No akwa wa no. Ako no na fofo na mo de ahye mo se. Enti brebe na start call ma wuli ho. Me patro ya kire mu tie me patro ai. Na si yo patro ai. Brebe na start call ma wuli ho no de ukọ fie. Guest house hotel ifa na no no koda. Me patro de me ko fie. Ono ani fie. E fie wa han ya na busu fie. Ni papa fie. Ni papa fie. Patro. Ai 14 years. E bra wo kọ wo tibi koda ho ma de chia na brebe tambe na wo ko school anu wafa ho wo pon anu wafa ho anadwo ya akosia de no wafa na star be na wo de ko ya me ko anwumre ba me nda ma de nchen ya de wo ma me no mo monitor steps se na omo nim se me ko ba binti ya ma dwempo ni ho ya wo kro mo se wo kwen se anwumre no ye koda ye nna ya da wi no ene ya me ko ade wo bia wo ne dan ya wo dem me ba cho unya mo bia wo ne dan na me ni nya ni odi machi na me ne neda ni odi wachi no nti wo free wo tete o ma me no papa da na akwa na me ko amu da na me ko be san be fie kra ansa na me be fie kra mu hu o beba no mu nyina da better me man de time di nyam san kan grande ya me nhwe time o ba won hwe time na baby a mawuli tie ne baby a na momo tie no mo fa card mo akọ ana say walking distance me ya me nante o nante ko nti anadwo ukodi wi a no abeja me kwan no aba abeja kwan ko sepe on hu wi a no wa hohoro wa no hohoro twem no aba abeda wo de nsa kata no na ene ye fia da mo ja ye bi ya guy ye bi atimisi don worry kra no hohoro ma abeda no sha condom mba jo da bi on sha condom na wo so break your virginity 14 years wo bua wo sha ma wule no wadi bi da ti first day say na wo ye no obi a wuni bi da say na ye no ka kire me o ka jim say anya me ya nti me je me nda won say anya me ya so me yi mani
Me sha wa na afere na me mani to nten so e. Yankwa. Masa do ka o si mi da ho nti mi da ho ne o ya anya me ya. Mama so ye wi nso mo ja nso bai. Nso ye me ya. Ko nyina na ye me ya. 87.9 Sa first then you want to bia. What ya? Ye me ya. Ti wo ka chen say true na ye me ya. Mi ka kire no. O ka kire no. Wotu. Mba try. Oh boy. No na yo ya no ya na ya. Si de kwotu. Ni aha ya wie na be ka chen say eye wo ya nti wontu obesi wani so am wahunu. Nti efri adechi ekọ no breben wo ye to aso breben na kokọ a wo afedi otum say wo kura wu. Man for one frame ya nti I check akra be 2 ekwa 3 weeks. Ansa na osan frame. Akoma FM No sa frame won to sa brende no atrantra nsuo so an kan fa so ama ewu tu sa ko obie mu de na yo yankonko a edem yo yankonko a and ote de me se me sir fi Kakala. Ya wode kakra ni na di si o ma me no papa te brebe na o mu chi wo se wadi bi Mama nyimu ye na. Wọ́n yà mú ká sẹ́ mú dáadáa awọ́fọ́ no nti ká kyerẹ́ mi ẹ̀ ẹ̀sẹ̀ yẹ dẹ́n ní ọmọ hu sẹ́ wọ́n nyam ní nyinaa bọ́ mama ní ẹni yẹn kwẹ́. Mama mi am menses na ama no. Ana mi bọ́ mama mi ama ni sẹ́ menses ama. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na mi am kan. Na mi kyerẹ́ bẹ́ẹ̀ ma kuro. Na ọmụkọ na mkọ bọ mama ni ese ni se na me kan nti onu so boya ni so onu so wan kasa enyo onu agitum sa aye onu Na mama no papa ni mawuli dada no omunim pa no omunim no dada ahaya Akoma 87.9 FM Akoma hu nsam dwumade no a na waso eguso a wutie no nti meka say edi atwagu e wo TikTok pa nti wo betumi abehwe bi e wo TikTok e wo ho na Facebook nso e ye live YouTube nso e ye live wo betumi ahwe bi Facebook YouTube and na TikTok e the moon live papa wo hwe no na o share o share na je say wo guso na wo sai e share na me guso na me say e kai mo bi me say bia wo case na wo pese wo de eba wo betumi afre me producer e was 0203 933 582 0203 933 582 and 0552 601529 0552 601529 say ofre producer obaje so na fe wa ma direction no na che say onso waba dia wase e dia kire bibia e beye e de ama kama na fe yenuanom nso mo hwe yen e wa chichiri ene benche ye na megusu ada e kai mo say eye frempon Emmanuel Frempon hole in heart no madaroma ene die kwan so yenyanya de wose yenya sika ne yenyanya nwie yo Emmanuel Frempon man so maame ene opapa eda so hwemonim da so tini nisuo enisuo ene nkoto sre no nsada ne nsayem sese akra ne health no obroni beka ne say deteriorate na che say ginsemo na ye twitwa yani a enkoso obi aso say yahwefo ene atiefo yenti yeguso madaroma mo amohwe ye monhye na me de bi aye me de maame no de na aye me status monso mo peke na mo ahye e de amaye hu ebenke ne week na se yenye sika no abo no na ye de ama wonom na fe ni week no omotimi de akra no eko kolebu abaya sabia no emu enu nti yegusu ada ya yehwemonim mobile money numbers no ye dada no 0245 301462 0245 301462 and 0599 814-926 0599-814-926. I just say so much to me about a hole in heart Emmanuel Frempon Manson Madam Monkoswa na mon support ye afi yanko ma yenhwe ti wunyi san ye no ade asem na maame no papa ka kire maame no papa mo ka kire me say nti boy no mewale na ana ana me ka kire mo say ai mewale no wo be wa no 14 years at the age of 14 years Mavis ade na wonim fa wade ho ensre me say at the age of 14 wo kwatena wade ase wo be ware say wo de ka kire me ma se na
Mimi ya san kame oba akwa se manye mo awie no ana me sese manye mo dia anya boy no me den me ware no obe ware boy no okay ti sabre no me nyim wie na me ka che no nso se obe ware me nti na me so me ka che ma me no sa na boy no so obe ware wo Matias na no waso awade mi problem no na waso awade na o plate yesen ben wo suit yo ha dia no man say wuti o wo bi a wotie no radio ehunu me say na wo plate yesen Akoma FM 87.9 na Kumasi. president na me bi na won tuma yesen me to mali na me obi 14 years why na toto ma ho se ya ya ma me mu ye adwuma na ye boa o ma ebi wa mutin ma se engine fanto ne ye pe bia ye fanto nti esa na me dia tontoma ti na wo ntuma dodo sen okay na me wo be 5 na wo ntuma 5 ya de kwa awade ena watoto oba wo niema ya ye de cooking utensils ne ho niema nyina na wo bibia waboa ho a okwa awade ma na me boa me hu so Akoma FM na wadwene no so anyini 87.9 ya wo de kwa awade nti wa na ama me mopa mo se waso awade de akwatra be ma ne so da bia mo ampa mo me nti e den o wa ampa mo nti sa mo ko hu boy no ana boy ne se sa dia menyim dia me betena no nchen ana me ma me se ne o de mbesu adwuma nti oje tuma na o ka se me mboa no no wonye efo nti ama me kotena ne ho nti na ne ho na me wa me ne ye adwuma no ti wonyim nyina na wodo mpa chan mpa chan ukwata be ma no na wafu na nyasen okay me ko ne ho na o be 5 months ana me ko ne ho ufiri ma me mko na kwata ne nchen no wonya busumi num ti abusumi num no start de wokwafuo mu mpa chan na wokodo ko ja asase na ye adwuma koko ana banchi bode koko ti na wodo bi mpa chan wodo wafu no na me do bi pa wanka ncho set na fie na wo wode wafu no 14 years mpa chan ya wanyinsa abusumi num mpa chan ena be ma no ede wo aye trata ena wodo afuo ni mpa chan se no na ape wo ni Friday na wo kam ni krampo ye go efom bai na ho den ye dware wo nromu a na ho den 9 months 14 years wo be wo no kwafo mba yansa wo be wo mpa chan wanka ncho set na fie mpo na ji wa ho wo do kodo yi Kumasi. wo ni ni so ade hunu bi ama wo da won wan kwa efom kra me nuan mu di mechi ma ye kwa efom ade wo ti wo no wo sa akọfa wo nuanom be ka ho wo ni fie ho na be bia ye won bia me nuan ma me no ho de na enwa ti na wo nuanom be sra wo mpa chan na mo nu mu nyina akwafuo Akwafuo. okay enti breban ana wo be hunu se wo nua a wodi wachi be ma wo ne wo awo sesa bre na ofa wo nua ne wawo mpa chan okay woni ne hyehyɛ hɔ breban wo nua no wo ne firi ma me baako papa baako mpa chan okay enti breban na be hu ye tama na me nuan no wo hwe adwuma na me ka se wo metena ye nchen na me kuna ka se si bia won so aboan no wo metena ye nchen se na be ya won so okwa adwuma na wa maniska because won so aboan nti tama me nuan ba ye ho no ana me start hu ye wo nua no anya fie sen no be 15 years nti wo hu ne san me pesa wo kyerɛ yɛn ɛkwan ya wo fa so hu sɛ be ma wo ne tie na wo sabre no wa wo anya aboso me sen o satam na akura no wenyi fan be sen na me ni ho no be 1 year be 1 year na be hu ne sɛ wo nua wo ne firi ma me kro papa kro ene ma wo li atwempra kyerɛ mas na single won pen ne dem nti nua no wa sekete wa fam ana ya oda fam nti se ye da ho a na meto mensa na oni empa no so nti o ya sa o mikru na mikru na oni empa no so nti e sa me koda bi wo ha me nsol me dum light no enso bi a menya no no we dum light no na oda me nua ne nchen wa fam na o se ono da empa no so o hwode no nti na wasola be da ne nchen no twaso ana me ka chen se oboa nti se me ka so oboa na o se o hwode no nti na obeden obeda ho nti se me bisa me nua na no so aka the same thing a kire me and da ho from so sana me ka chen se me nua no me ma ne nda ye nchen wo fam ho biom ana o se sa dia edan ba ko ho nti me nua no ko siesie ho no won da ho nti me ne da ho ana dwo no onya ne me se we hu se obi ko me nua no ho nti ono okọ akotete no we hu se ye hwan a ana me su yo nti na me so me da ho ana o sorry ko e me twen a wo ma ana me na ye de na bra ye wa pie de ya wo ma na
enso na me da ho nti me da ho na obi bowura dan nim sa nipa na osa na obi susu pe me nua no ba na me nua no so won pe no nti me se ono so me nua ne da ho nti he na ono so pe se oye na adwen se oye den okọ me nua no ho nti boy ne so ye no a okọ no ana hu se me kunu che ho ana nipa no so be frame no so be board dan na me pie no ka che se me kunu che me nua no ho ana me sorry me ba na onua na se no akoda dan foforo mu ana mba choan na me nua na akoda dan foforo mu ana me sorry nti me sorry da day no me pie na me kunu pa bagu kwana no ampa nti me gina ho a me boma wamfi me nua no susu amfi me bom na me from mienu no obi amfi me nti me gina ho na no me ko rade na me suru nti me san ko rade na me bie reverse nti me gina ho na me hu se me kunu na sesa ne mpɔ was pie freedom ho e nua dem ho ana ɔde ne mpɔ bɔ hyɛ ne motom a wadwane a kyɛ sɛ wa opie wa ama dem straight ho akɔfa baabi 87.9 wakɔnwan afa baabi a nsa na ɔbɛwura dem ho ana bi san sɛ ni na ɔbɛ na me hwɛ no nti ɔbɛto me sɛ me gyina hɔ ana bi san sɛ nti ofiri hia no ɔsɛ yɛn ɔno wo hu sɛ nipa na ɔba me nua no hɔ no wo hu sɛ wodwane afa no ɔno ta na ana me sɛ woboa ma kye woboa ana hɔ ana anadwo na me kɔfrɛ me nua no ansa na me bebisa no nso sɛ ampa nti ɔba ne hɔ nti na me kunu sɛ ɔne ne bɛda ba wanyɛ na me so woboa woyɛ enti bra na mo single room woni wo kunu ai wo single room ese den na okofa wonua woni 15 years be da mo dem enyam na me kofa no no na sisi bia waboa ya nti o metena ye nche no se mo ba bia wo ma me fie ne ba bia mo mu fie wo no e kwan wa emu ntwe enti so opese wo boa wonua na wo betumi aboa nse sika bi na ode be ma na so ode be ma no wo boa no se o meda mo dem no oni dabre wo ma me ne wo papa fie ade enwo ya na nza enti na maturity ne da bi maturity no ni ho na mi nim se sa adwen because wo sa na mi nim se sa adwen na beba ni trim one room enti ya na mo de ye kan se curtain se divide baby a momo da no ene baby a munua no wona na enti wo woni bet na se wo kopa bia dio se de ya beto nsa se wo di tu kuru so no na ona wo be hwa no na o film pa no so abeda to form wonua no nchen ene wo se de na de no o se wo hye de no ehyew de no enti opre beto form no wanya baby anase wonua ne nchen na je se bi okro wotumi ne wonua ne da e wa bra wo da mpa so enti wo sa na ama wonua ne to free dem ho ekoda e dan fofrom e na still no da so free wo san koda wonua ne nchen no ne nada enti ade na wo bo ma me na papa ma ne me ba choan wo nu sa de no me ko bo ma ba me dikan ko bo boy ni papa ma ne first ana o ka temi so no ne ba ne we hu de da na no ka na won kan jere me ne ba ne fa wo nua na odi wachi no papa ne so wo hu de da na ono na won kan jere me oh tu fro na akobo wo ma me na papa ma ne e no mo ye dan enti me ko bo ma ne no ana me ma me se ono won jintum se mi kunu ni mi nua no betimi ayesa nti mi nua no yale wie akire no ansa na wo kan na onua no o papa mo afre wo nua no e misa na ehurehuna na ama na nka no kore se mi kunu pani ni de no wo di kan hurehuna nti na on pese obeka da bi time a wo hunu se wo kunu onye okuru kra on pra no fa munua ya wo kobo mawuli papa mani ya ka sabe ye ko so nyina wo wan kobo wo ma me no papa mani wo ma fra wo nua na misa no ma wanka mu bisa no so wanka se be ma na fa no wanka enti wo kunu di nkan fa wo nua no ansa na ni nua ni mawuli nua no so se be fa wo nua eno so ye dan eno so na o se won se nsumle no e wa afu chire mu ye ma me na me bre man pa cho no no won me ni me nua ne yale wie no ansa na wo ka se na me kupani ni wafu ana o frɛ no wo fon so se won se nsuo mra no tinsu kom de no enti odi nsuo ni koma na wafu mu no ana on so ko kye ne force wo nwura mu ni ne dai enti wo wie no ka kye se onim ne se o ka mawuli nua be ma sa fa wo nua no wa bra wo awo mawuli no nso asa fa wo nua no na kye se nua fom ye no afa wo nua no enti obai wa meka won so anka ene wo yare ye ti oyare ya no ka na se mu like mu rewra mu papa mu pe ne yade na chi ansa no be ka oyale ye no enti se da meka se me kwosela no me free ho no ne yale no maye kase sine first ba mi se mi ni ho de ane ho ye kakla na mo da meka ho no na ne yare ne ye kase eno na me papa no mo nti ase a mo di bisa na ansa na wo ye den
oka say ansa na woka say me kunu ne dai ansa na me kunu peni no nso ono so oka so on sen so mre ne wefu so odi so ne koe no ono so kwache ne force ne dai owie na oka che ne so onim na oka obewu enti eba sande na ama me no papa yeye ana mo de asam ne koma mpanifo mo frɛ wo mo no mpanifo wo kuro be so ewo satam ne sunafo ben ho nti mo de asam ne koe sunafo mpanifo ama mo frɛ wo nti mo frɛ wo so mo gitum sɛ an mo ye yampa nti hɔ na mpanifo nka sɛ ɔmo to odwa na mo fa nko nwure nim ho na mo fa nko yi bi ayesa ne kraka efu nwure nim nti ɔmo fa nko yi fro no ana ɔmo anye ana akola mikru ne na naka sɛ ɔno wadru wɔ hɔ anka ɔbɛyama me nua na ma ne ho atɔ no so ɔnyɛ da me ka so sɛ ɔse ayi wo mo ti asam no wo wo ti asam no ne so ɔmo kɔbɔ mpanifo amane ha ɔmo kɔbɔ mpanifo amane ne yɛ frɛ wɔ mo no nti no ɔnyɛ ɔno so ɔmfa edro ne nyɛ ɛma no na mawuli gitum so afa wo nua no ɔno so gitum ɛna mawuli nua pani no so gitum wɔ mpanifo anim ɔno so gitum na adan na mpanifo ahyɛ wɔ mo am wɔ mantwa yɛsɛ wɔ mo ntwa dwan adan ya hyɛ wɔ mo am wɔ mantwa dwan ne wɔ hɔ a so ɔmo ka sa nka ɔmo nkotwa odwan ne wɔ nwura nim na so ɔmo bedi wɔ machi na nka ɔmo akotwa dwan ne wɔ nwura nim bi wɔ fa ne nwura mu na ɔde na pata nananom mpanifo no so andi ne kya nkɔ nwura nim ana ɔmo so ɔmo amonkɔyɛ ana ɔmo so ɔmo ankɔyɛ na ɔmo kɔ hunu so ɔmo kɔtɔ dwan no mo ani ade asam abra mo sa monka enti sɛ wo so mo twa dwan eno kra de yɛ hɔ o mo be twa dwan wa enti o dwan no mo be provide dwan no na wo ma di mo akyi mo kɔ nwura mu hɔ fa ko a wo ɔfa akoda no na mo twa dwan no na mo jai wo mo a wo mo kɔ di bɔne ne so ɔbo na nkɔ twa dwan on be si da kɔ twa dwan ɔmo anyɛ twamie na me ba ne meto so aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna waso eguso awutie no mame enchia ye ma mero say oba ya papa bi wo Ohio oba ya wo Ohio ma oba ya nyame enhia papa Holy Hearts ye ba no enra onso de kakra ban say Akoma FM 87.9 Kumasi ma no ti ma mero say ye tafro oba ya Ohio ena onso wo mame onyame enhia wo papa na ye kai mo say ye nyanwie yeguso ya fripo manso Holy Hearts no yeguso anda yeyo enu ti wadawro ma baby a wo bi achichiri beche me say ene ya dikosi next week Friday webe na che say bibi akasia ya dane wo musika e de ama wo mo no mo de akwakoye wo mo surgery no enu ti baby a wo bi ya no yeguso koto srawo se don boa ye na eboa ye yima no fripo manso 12 years Holy Hearts no baby a wo bi ya koso a na won so Akoma FM 87.9 Kumasi 0245 301462 0599 814926 0599 814926 0245 301462 0245 301462 kitu abi enso de obenya bia no ye de behwe na ye de akosa akra na ye de papa mame mu ahawie mejozo na pomo to say nyame adom agbuzo herbal clinic fa ye remu yes no man has a sparring date no kwasem ma mini kan enchia ahwefo na ye ba betena se ne person hunu say ayeresane de say opɛ projin de ehun tia na je say wasa odi wani kire agbuzo herbal clinic ye na yesesa bimpreduasa yade kɔ a emabium yesa yade no ema ye make sure say yade na ase atu yade na agira yade no hwehwa unhu no bia ba ko pɛ ene ebi sa adwuma no agbozo herbal clinic ma me ne kan fa ye kira kwan no entudwa oba enkran ene ni important na say wo kɔ akra ene ni important mu a ye wo kwa shiman ye ben kwa shiman palace no ena Kumasi hanom ye wo dichem so main 5 insurance junction pɛ ɛhɔ ene ye wo ena tema yawo community 25 Savannah Junction eho ene yawo enti se o hwe mi ena awie pa na se wo yade bi na se bi ya modin kura no a wo betumi atu anamon na waba Agbozo Herbal Clinic na ya treat you kama Dr. Agbozo baji medwe de na me ma wa ha papa yade ba ko an na yeta sawa ya hwe ye pa na e dwumso mu ha be ma se bi impredu se de bia me beka be ma biara no e ana dwumso e ha obebria etumi titu ye papa denti na emeka sa nyankopon boy na wose ye dwunso de na emom no do dwunso no e wakwan e wose efa so eba ade bia no se ebro so a enye
ɛna sɛ ɛnu deɛ wɔsɛ yɛnya no nso a ɛnyɛ nti wɔsɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ nti bɛrima bi wɔ hɔ nom abɔ nso kɔgyina hɔ nom a sabi mpreduasa ɔbɛdwo nso awie na I take more than 30 minutes ɛwɔ dwonso baako a wɔsɔ ɔdwonso ne nyinaa yɛ ade a ɛha adwen ɛyie because dwonso no ɛntumi ma broni frɛ no urinary retentions ɛntumi ɛmma nti wobɔ sɛ obi nso wɔ hɔ nom a wadwonso awie no wotumi sɛ dwonso no tumi sɛ ɛnkaa mu ate aseɛ dwonso no wadwonso awie na mo ohu sɛ ɛnkaa mu ebia na ebi kora saa asɔ egu di pant mu kuku ɛyɛ ɛmmaa nyinaa wobɔ sɛ otu kwan anso no bɛdu no na ne ho nyinaa afɔ na dwonso sabi mpreduasa ɛna ɛyɛ ne saa wowɔ dwonso mo haw biara wode bɛba agbozo herbal clinic yɛbɛtuti ɛde ama wo yie papaapa numbers no egu screen no so na mmom no ebia na obi yɛ nifrani ɛna ɔhwɛ yɛn nti gyi numbers no na frɛ yɛn woba Kumase hanom a Kumase number no ɛna mede bɛto dwa ɛde ama no frɛ me sisi ana ɔne yɛni nkɔmmɔ ɛyɛ 0553 Kumase number no yɛ 0553 41 77 52 ɛyɛ 0553 41 77 52 ɛno ɛyɛ Kumase hanom no ɛna wokɔ nkran a yɛbɛn Kwahyeman ahemfie no pɛɛ Kwahyeman ahemfie no ɛhɔ ɛne yɛbɛn ɛhɔ nom nso ɛyɛ 0241 75 02 agbozo hɛbak no yɛmmena ne no ɛyɛ yɛ moto no ɛyɛ no man has aspiring it ɛsɛ bɛrima ngu ya ɔbɛrima no nyɛ den ɛngu ɛna yadeɛ baako ɛyɛ sa ne yie papapa yɛ mmarima a wɔbɔ mmɔ mo ho mmɔden sɛbi ɛwɔ mpem yɛka sɛ wommɔ mmɔden wɔ adeɛ bi ho a ɛnyɛ obi apɛ ne sɛ sɛbi o ne yere bɛka sɛ sɛbi mpreduasa bi a wasa ɛwɔ mpem na mmom no ɛtɔmine bi a ɛna yadeɛ nketenkete bi mu nso tumi ɛyɛ saa ɛma sɛbi bɛrima sɛbi waho keka ɛwɔ sɛ ɛba ɛwɔ mpem no ɛntumi ɛnwie pɛyɔ ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛha adwen yie papaapa nti sɛ woyɛ bɛrima bi na sɛbi mpreduasa ɔbɛrima no ɛsɔre a ɛnkyɛ na asan akɔ fam wote aseɛ ɛpagya ne ti na mmom ɛnkyɛ na asa akɔ fam a ɛne yɛ hormonal imbalance ɛna ɛyɛ saa anaasɛ poor testosterone production ɛwɔ system ɛna ɛyɛ saa agboso ɛbaaka na wobayɛ nkyɛn a 3 days to 1 week no ne yɛatedetɛ na ɛyɛ adwuma mepaakyɛw numbers no ɛna mede ato dwa no ɛnkran wowɔ ɛnkran ɛne ne mpɔtam a ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛna wowɔ Kumase hanom a ɛyɛ 0553 41 77 52 woyɛ panyin wadi mfie kakra akɔ anim ɛyɛ anade bia aha na problems no wɔ no mmarima no bebree ɛnyini a wɔn so doctor me bɛrima asɛm no anaasɛ menyini no ayɛ sɛ me bɛrima ɛne awu de bia meka kyerɛ sɛ bɛrima no ɛnwu na mmom no ɛda de bia meka saa asɛm wei de kyerɛ sɛ bɛrima bie no hɔ a ne bɛrima ɛwu na mmom ɛda ɛgye sɛ wofiri ateasefoɔ asase so nti sɛ wohwɛ na wo mɛrima asɛm no problem ɛwɔ ho na ɛntumi mmu adwuma yie a woba agbozo herbal clinic a 3 days to 1 week no na onua adɔfo wogyina so ɛbɔ adwuma dendendendendenden nti ɛdeɛ na wotwɛn wote aseɛ aduane ɛna wotwɛn ɛnsɛ sɛ wotwɛn hwee ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ agbozo herbal clinic na yɛmmoa wo na wo mɛrima asɛm no ɛnsa ɛnwie pɛyɔ nti woyɛ bɛrima na wodeɛ no ɛsɔre na mmom ɛmu ɛnyɛ den ɔho asɔre but ɛmu ɛnyɛ den ne nyinaa yɛ ade a wode w'ani kyerɛ agbozo herbal clinic a yɛbɛtumi aboa wo yie papaapa ɛmu ɛnyɛ den ɔho ɛsɔre but ɛmu no ɛnsɛ da ɛnyɛ den ɛhɔ na problems no wɔ no ɛnsɔre koraa na wonim sɛ anka ɛgye adeɛ ɛnyɛ adwuma nanso asɔre a ɛwɔ sa wo ne ɔbaa no koko yɛ biribi no na sɛbi mpreduasa na hum na adeɛ no asa ayɛ dɛn asa akɔ fam mese fo w'ani kyerɛ agbozo herbal clinic yɛbɛboa wo yie pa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  nti ne yɛde yɛmmra no yɛ sɛ no man has aspiring it wowɔ Kumase ha no mu a nipaatɔ wode w'ani bɛkyerɛ dikyerɛm so main 5 insurance junction pɛɛ ɛne ɛwɔ Kumase dikyerɛm so main 5 insurance junction ɛne ɛwɔ Kumase dikyerɛm so main 5 insurance junction yɛwɔ hɔ gye Kumase number no sisi ara frɛ me na ɛne di nkɔmmɔ no hyia me na bɛsa wo yare 0553 41 77 52 0553 41 77 52 na ma wɔ nkran a mesɔre a na mafrɛ me number no ani die mu mo a mowɔ nkran no ɛno yɛ 0241 75 02 82 batwɔtwerɛ to wɔ na mesɔre a wafrɛ doctor nkasa na ne meyɛdi nkɔmmɔ na
mom de mabobɔ no de ba ko no de 0553 no 417752 ɛno yɛ kumasefoɔ frɛ sisi a doctor no ne wobɛdi nkɔmmɔ ebia na wɔ tema ɛne ne mpɔtam ɛyɛ 0557 wowɔ tema ɛne ne mpɔta hyɛ ama dɔwɔ ɛyɛ 0557 40 26 96 ɛnɛ mo yadeɛ ebi ɛtetew ama odwo nso a na mu yɛ ɔya ɔbɛ abesia ɛyɛ na nsu fitaa bi gu ama bɛrima baa na ɔsakɔ ɛmɛɛma ne ba ne yɛ dwane ɛmɛɛma ne ba ne yɛ dwane ɛyɛ na meka kyerɛ wo sɛ ɛno no sɛbi wanhwɛ yi a wode bɛkyinkyia sɛ wonya awadeɛ na mmom ne ebia na waho siesie no ɛnyɛ yɛyɛ screen ahodoɔ nyinaa yɛyɛ free screening ɔkyena anaasɛ ɛnɛ kura ɛkɔ all the 3 branches na yɛyɛ free screening nti yareɛ bi a ɛhaw no wopɛ sɛ wohu a wode w'ani bɛkyerɛ Agbozo Herbal Clinic yɛsi no man has expiring date mepakyɛw number no 0241 mo a mowɔ nkra ne ne mpɔtam no mewie a na wafrɛ me na me ne wadi nkɔmmɔ no kamakama mesrɛ w'ani di mu a ɛno yɛ 0241 750282 kyerɛ no to wɔ nkran 0241 750282 wowɔ nkran sɛ no ebia wopɛ sɛ wo sa ne doctor ɛkasa anaa ebia na woyɛ biribi nti wopɛ sɛ ɔne yɛkasa prɛko a wobɛtumi afrɛ 0557 40 2696 and also you know bekasa and you tema mom na mo wakra ne tema de ebum 0557 40 2696 wo ye sabi oba ojonso emuhyeso jonso no ebi entumi ma awo ho asem mema ne bebre hu suo na agyenegyeren e ma ye ntumi enyem ye yerenom amasa bi mpreduasa eba ne nyem a enam se onkwa mmoa no ho nya din ana nsuo no mmoa no nya din nti oba ne nyem ya na nyinse na asase eyade a eha adwe papa enti se oye bema na ohunsuo ntime nyem oba bra Agbozo Herbal Clinic be test ye test ahodo nyinara bia na se bi mpreduasa bia na odwunso bebre ema ne nyina eha adwe papa ema na me se mo ahosisi na Agbozo ya ba se be boa mo siesie ho yie na fa hia wokunu oba se bi mpreduasa nyinse to ye mu a edumi nyina sabi be ma ne wuhia na nsu na sa ni nyina ye bia ba ko pa Agbozo e pa so wo kuma se hanuma doctor maba 0553 417752 0553 417752 kuma se 0553 417752 mo am what tema ene ni importem nyina no mo beba community 25 Savannah Junction 0557 40 2696 na mom no o nkran ne important ye ben kwahye ma na hemfie me pa cho me se sa wo be ma no tie me ye eye promise am ye o ba ma no se enye adwuma e sore na ada fom o de boss on abesene o ba Agbozo ba 3 days to a week na ya solve sa problem na ma enti fa ho jim 3 days to a week na ya solve sa problem na ma enti so ye be ma pa me pu bi o achinyi gifo awaye no ho se wanyini ni fie na 60 70 years na be ba ntumi sorry enti wono no de opeso obeso hwe me pa cho me pa wa obeso hwe no ene ye hia wa Agbozo Herbal Clinic ye watema community 25 Savannah Junction o Kumase ha Kumase o se krum ye bu adwuma ye hye adwuma se 7 am de biara na ya pon 5 pm including Sundays after church cry ye adwuma na mom Saturday and so ye adwuma pa cho di number na phrase sia wo Kumase ha no mo amesrew 0553 41 77 52 wo Kumase 0553 41 77 52 wo ebia tamale ehimfa ne nyina no be frɛ Kumase number no na mo a mo takrade Cape Coast ne wini ba ene de keka ho kaso ho nyina Medina Kofurudua ho nyina no be ba nkran ye ben Kwahyeman Palace no mo nge sa number yi na me sori ama frɛ me wo so ene 0241 75 02 82 0241 75 02 82 me se sa oba ye nchen na oba ma no ntumi nsori a me se 3 days to 1 week na ebo adwuma dindindin fo ahojimu bi etimi ben ayebe frɛ me wo na yen kasa o wankran ya 0241 75 02 82 from Mississippi and Kumasi 0553 41 77 52. May I say our team same time next week. The man is wicked and the lady gave him too much room to operate. Me no ya dwen papa. O man no the man ho kwan e man nti fa WhatsApp messages no Fabra na men kenkai enfa email 0245301462. WhatsApp messages no na what they about you are part of the program. Tifa WhatsApp messages no Fabra na yen kenkai enfa email 0245301462. 0245301462. 0245301462. Sign our journey extra war
ɛwɔ asɛm a ɛnɛ yɛatena so yɛka no fa WhatsApp messages no bra na menkenkan ɛmfa ɛma wo 0245301462 na yɛnkɔ yɛnim maame obi se wo na wo ma wo ho kwan yɛse aduama no ho kwan a ɛna wo dɔre mu obi message ɔsɛ wo na ma ho kwan abrante ni timu ɔden ma wo ni timu ɔden ni nua ni timu ɔden ma wo ni abusuafo timu ɔden but wo na ma ho kwan ɛma wo tumi yɛ wabusua ne saa ɛbra wo ma nkwa nkotwa yɛduru baabi a na wɔ so mu kotwa dwan no mpanimfoɔ no a wo wawofoɔ de asɛm ni gya wɔ mo no wo ma hwɛ ama mmeranteɛ mmienu na nkotwa dwan no wo maame ne wo papa nso ani akyerɛ biem mibisa wo so man ye akyire ɛna wɔn te daeɛ nti wo nua no ya no ɔyare yɛ wo ne panimu kasa so sorry dame bɛka asɛm akyerɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM. Mo maame ne wo papa nso ani akyerɛ biem ɛmi sɛ mo nua no mo dɔɔso pɛn nti ɔmo nfa bi ho mo yɛ sɛn pacho efo ɛma sɛn mɛma sɛn ne ya ma tre ba ma baako nine pɛ ɛna wɔn tutu ma gyegye mu saa wɔn a nkɔmpanimfoɔ ne hɔ biem ɛna wɔn nso a wɔn ama ɛma wuli ne nua ne yɛ fɛn sɛn kwasi hɔ biem na wɔn gye asɛm no ma ne kaa nti wɔn nua no hefa na wɔn de ne kɔ pa ayaresa de ama no pacho wɔn de ne kɔ ayaresa bi wɔ fosu wɔn de kan de ne kɔ so still na yale na because wɔn nkɔnkɔ yɛ nea wɔsɔ wɔn yɛ amamre no mo yɛ afumo 87.9 bebre na etwam wɔ hɔ enti mo nkɔ hɔ na mo nkɔ yi musuo ni mfiri hɔ a baabi bie ni hɔ a mo de mo nua no bɛkɔ obenya nkwa anase na ho bɛtɔ no incest o ma sa de mo jafra ni nua bɛma no a wɔne netie no ni nua so mo so firi maame kro papa kro enye ni maame nua mpo na wo mama bread with the sister me bi so asema na so hwema nim krai na mo fa foforo mreme na me se ha no na ha me pa na ni me bi so asema me sa kwahye na hwema nim ye mpacho da bi me se mawuli nua no akwasi no woni mawuli fi mama ko papa kra na se mama nua ba pacho omo ye ekrafo ba krafo ba mpacho ni nua omo ye one father ni nua ɛna wɔn ɔsan ne wo ada ɔsan ne nakɔda mo gyafra efuom no nso kora ɔsan ne nakɔda ayɛ no nso ɛsan yɛ another thing all together musuo wɔn ntumi ankɔyɛ wei nyinaa mpacho ma anyɛ hwee nti wo nua no wɔyare da hɔ ɛna deɛ ɛsan yɛ mahin kura ne ntoma no aberanteɛ a wɔne ne teɛ wɔne wo nti yie wɔnhwɛ wo yie mɛboa mpacho wo wie kora wɔn fa nkonko sua adwuma no wɔka kyerɛ sɛ deɛ 87.9 wodi gare bokiti makra anya de ɔde bɛkɔ akɔsua adwuma no because ɔde wo sua adwuma no hu na deɛ ɔsi sɛ ɔde mi kɔ sua adwuma no sɛ ɔno ɔgyaa me a mede me nsa no adwuma no kɔ wodi nsa no adwuma no ɛkɔ ne tirim kora de na ne tirim adwene kora nya adwene pa wo te ne nkyɛn no ɛboa no ɔma mo kɔdɔ kookoofuo ɛne wɔde wayɛ ɛyi trata ɛna wɔde wo yɛ adwuma saa wɔmfuo no wɔfa nko so adwuma no wɔso ne ne gyae a mede me nsa no adwuma ne kɔ wode bɛkɔ hwɛ aberanteɛ wei enti ɔka saa asɛm no kyerɛ wo nyinaa na da so da hɔ ma ne di wo ma sɛ hɔ na madwen sesaeɛ no ɛna meka kyerɛ sɛ mentimi ne ne ntena Akoma FM 87.9 Kumasi. saa berɛ na wawo sɛn mene ma wotu no na wo ne na wo mmienu no so ɔkae na ase ne saa deɛ a wotimu ne adwempa nti mene wo ntena biem woboa woma ne di biem ma wani bio woma ne di biem ka nokorɛ na afi hɔ no ma ni bio na ɛnyɛ ɔwo yɛ no ana aka kyɛn so ɔmfa wo nkɔsua adwuma mepakyɛ an wo ɛno ɛde as excuse bɛ na ɔmaɛ me wo first one wie na wɔka meka sɛ ɔmfa me nkɔsua adwuma no nti na ɔde me bɛsua ansa na ɛkyire no menye mu second one wie no ana ɔka sɛ mede gali bokete kora ɔmfa me nsua adwuma no nti first born no deɛ ɔka so ɔde bɛkɔ akɔsua ɔde bɛkɔ akɔsua no bɛkɔ akɔsua no ɔmfa wo nkɔsua no kora na wonto ho fo ne sika ni hɔ a wɔde wobɛkɔ akɔsua no asɛ boapayɔ ma na yɛ boapayɔ good ɛyɛ boapayɔ wo wahunu sɛ boapayɔ meni sɛ ne wɔwɔ sika yɛ ɔde wobɛkɔ akɔsua nso wanyɛ nti na wonto ho fo
o she wudwa mpacho dabi nti afom na da bia na odi na chi ne ko mpacho na wo kodo mpacho na mo ba mpacho nti afom nyuma no so sika se na no de ma wo ma bi was ye kwati kokoo na ono o ma miska na mo wo mu a na wa ma miska se bia meji fanto ade ma akola no aha jitu de ma akora na wo so anu agi sa afin so ye dia o ma miska afin so o ska nto atade o ska nto dross o ska nto brazier o ska ko bochi miti de na o ma miska bo miti na miti de o ma miska eni akohoma ndi nso no ma me pa chan apart from uti eni akohoma ne de na atade a obe hye dross a wo de be hye a obe woro no so eno so wana na to ma o papa me pa cho da be no na se ni papa se ye adwuma mana ono so o ma miska me ma ne papa me pa cho anu na me so ya na me gusu di tutoto me hu niama ana ya me boaboa bia no se oso mfa me nsu adwuma akora na me ya me di me hu besu adwuma enu na osan dada me age ye uko birthday pa cho an se uko birthday no na se ye tua wo ka me pa cho an nti usika se na aboa no gu ho me pa cho ska me boa no ye 1008 nso wasan gini na ede na ade ma no wa yere wona je ye pa cho an yele me ede na ade ma no se me mboni bisia boni busia no onya adwuma o ye adwuma pa nti ni sika no de ye dai ya wose wo bo no bosia nti wo so ko birthday ne ba oba no abetese osika ni ma chense me ko sika ye de ma me ni ada wa ye kwete boto ana madabi ye twa embaje eso ma me mani abre maka twa sa na mensre eso embaje enso ho ne ho embaje ba na wo pe sister mani abre o na ye ode embaje ekom efete kama ti wuti wunti ne hu jai ade onu ne be break you virginity nti wawu atodom onu na amu awati de ti chese wunti de wo ba bia ka wono ne de ne ho nko a ti chese wuti ho anente meboa baje enti anu kraso obi break you virginity anu ati aka no so sana mo aye break mo mo frɛ na mo kan kire me na sa break virginity matia to so tantai we de enye dio break you virginity o hwa kama de was matia to dom na break virginity a wanya ho hwe was tama oji wusika no sa bre no ne wunua nada satam na onya ne wunua ne na ndi ne mi ma pa cho oji wo bosia na odi kosu adwuma no na wunua na sam ne mai satam de na mai ba tambe wunua na asam ne bai no awo mienu mi pa cho ne mi we na afi na menyim saka wa no na me nua na asam ne bai na wunua na asam ne bai mi pa cho tama so bejo mu kakra ma me na Dr. Mensa aba Dr. Wonder no Doctor oh man na promote say ma pome ho den sa kwa bae bi so sa promote say na de me ba ko twi kwa wa hu de e go so nua nko a ka na nam ka se nua e che na mbe hu se nuro na say yes qualified doctor no wo yusu yi ahaban bia ya duro yes ti wo kwa no ho a enkonkote ahaban twumu wuti a wuti adura to sa na tie Dr. Mensa yes mpanifo se wo kono ma no ma akuru ma ye nyimprebu kwa ho da bi den tru hwe no mo prebu ne ensre wa prebu akote de kwa de o de ye de ebo unim ensamo aya na tomle bi amoka na ha no bebre na ye sasa ne di o machiro na sasa no bebre na nim ba bi efiri emunim ba bi efiri bra nyankopon ka kire Cain se unua ebe we no no so busa nyame question bi se na menua ro ye me hwesofo ana bra no wakuno nyame se wo mema wa ye sasaboni sasa na ye ka ho asem na se kire nyina no nyame se wo mema wa ye sasaboni na me de sun beto mu obi anku wo bebre wo wi asesa anti Cain ne ho abakwase mu no ye hu se Cain kwachichi de kuru bia nyame ma ne bo sasa na sasa no enu na nipa bebre na busua mu ebinom abo sasa saa no me no dem nti wa nyame amoa ama wa nya obi obesue wa sasa na abeda busua mo nso obebo ya sasaboni me se obi ye gold adwuma enso na sem ne sika sem nkoyi
obi ya adwuma pa obi wo no ma ye promise na na afeli no e ma bebrebe na na otobro sie te se wo anka se be wo brebe ma ho Dabi enso be ma bia fa na wa feli no saa no ma we no mo koso wo Ghana ha se ya ya were hosem wo anya wo bi a wo nimde wo ha ma asemu a na akode na mkwanche enya no ma nyina na ye mpaebo Dabi nyame se bibia wo ne bre eni se duru mpaebo bra akobo na emu se duru bra ye pe ahaban de apam ho sasabo ne na ade ko yese me kotra mountains ne ade obebo mfie wa ha na nye yi o de sa no awuko enti me de ne se bibia wo yo wa otum se aha de obia fa ho awoko onko a wo fa ho ade kwan na si no e so obi sakwache se ade ntra bibi wo ho enti na wo kwa enye yie enti ya na nipa no bi nso hunuhuna nipa so ho wono anim se oni hu nim de bia but obehunuhuna wo se mam sika na menya ko nchene ma na me mo mpaye ma sa no ma na enye yie o dwale ya haban na wo ho ntansa nyina mfiri ho obi ton koko na oton anu aboka obi ton abrayo oton abrayo anu aboka na nsu bia na ton aboka Dabi enti da bia asem we de minya akada na maka me sinya me wo ba bi ode me kopem si esi hodo mo a ahwe ami mofo bio na wo mo nya me beje wo mo age wo mo wie enti mo asasa edi mochi mo ye bibi enye yie ma bra bo mu sika sem ko ye okodwuma bi mo ane apam no saa no ma we no mu nyina na enye kwa bra be dware sasa duro na de wo ho wuntimi ma ofre ye ne ye be hihye ama na ya sende edu na bro edu ni ye dware ne ye krada me de kwasi medwale me de me mene da na jo abodu mienu ko wura kwasi adem na medwale me de na medwale ne saa enenso no ano no made me ho no enti mesremo emfa nya gudie enya hote bedwale bi ne beboa wo wuntimi medwale ne ha be freye ne no wonkasa ho yen sende ma wudwale ye no ano no ena ye kan se de ya meta aka da no se me wa hai na me bie manum a enka firi mu ba anka o doctor men sa ba mu ye ntie no ugya me tum ano asore ne doc me ba eje wa ajo anka wani da nchen ba bi enti me se enum kankan so ye yale bone pa ono ye fe na halitosi ha du no se obi anum bon a na sem ete sese bi wo ba na ba ma ndi kuna ja na wale a wanka ye no da odi bi ja na wale because wasama wo kano anka wonyina so opa but wonu mu bonti obi eni adaje odi tie o se wonu mu bon na wo voice said de mo otojuma wo mu nyina be yi wo mo hwene ho enti mesra wonu mu kankan yale bone etimi gu awale etimi egu relationship bebrebe enti mesra mo wa dura ma wo yanya tikukuo ana asoro bene hwehwe Dr. Mensa chidi kwae na ye wonura de beboa wa ma won so enum kankan ya firi ho e wo yem adara me kan owura bi se doctor wo na wa kasem kan se obi ko police ana soja ne ye pese ye test ne se wa no monsa ne aka che se kangapo ha wo kangapo ha na ha na bonse ensa wo ma na efuru ba gapo ha enti wunim se obi anu mu bon na se woka hakora mpa bonse ne nam ne hwinum na num nyina enti enum kankan me wo na duro ho e na wo mo ma de hye enum no bone obi wo ha he wo nyame ache ne ba no bi ama ne ba no wa bo no ho ka ma de wo duru nka afi na nka wo ba behwe no wa invest ba so ontimi harvest enti wo ma enum no bone wa no mo ama de eduru no wo ya se no wo de Dr. Mensa Herbal Clinic yes de Dr. Mensa de bibiduro ye na binum ntia se de bisi ne nyame wo ma obi nimu de a wo ma ne nyansa wo de be ye ho adwuma ka ho enti wo de hye onum no bone wanom a wo ya se no hwehwe Dr. Mensa chidi kwae ni nyina nkanfu ya no ya na binum busa se na Dr. Mensa yi ne yale aka ne no wo sa no wagya ya na we de nyame de abeka me ho pa cho tie ni yo we ye de nyame de abeka me ho se yale bi eda obi so wakoa ma enkwa kai se de ntrabro ni fita be sesan medin eye ne Dr. Wonder no ye se yale ye koa enkro no Dr. Mensa Herbal Clinic ye de bibiduro kan na nipa no wafa no ho adi na ya na bebre na aka ase ye nyame paacho ye nyame menso yale betimi abome wo bra ma hwe me ho yi enti mesremo e ma yale ne meye huhuhu ansa wodun so e meye wo ye be ma wo ye nya prostate obi wono ma ne BP pegya kosoro obi nso glucose kwa na ekosoro e kire se wan hwe yi a asem kese bi e ba beto se yale bi abeda so wakwan nkwa a mesro hwe Dr. Mensa Herbal Clinic chidi kwae oba bi ni kuna wale mfie pi ya wo ma
na wo ma na moda so te ho no mo a mo twen mo se mo twen nyame anim no ye sesa na twen nyame anim mesra wa wo ma ye de abibiduro kan wa obewo oba wa furu den ye de aduro kan wa furu be ye mre be ma wo nkwam wa asai wo nso ya mo waduro enenu mpe wo so pem ebe ye bebrebe enti yasam ne se hwehwe akiri kwae ye de number atudwa mo a mo hwe TV ne de egu screen ne so mo a mo ti FM no twere ni yie me kada me say me number obi kae kokora na otwere ho na obusa na de na atwere me kan ho se Dr. Mensa number onye ohwe na de obehu uwia na abohu dwumu odi bidi wo number no ye 0244 92 12 69 0244 12 92 69 and 027 11 027 11 73 551 and at the chat one no ye adwuma line no ye 0532 92 80 95 message should be 0532 92 80 95 ye wo kotwi ye ni Guinness depot no ene di hwani mu e wo kotwi wuduru kotwi ya Guinness depot no e wo ho Dr. Mensa Sambod obenkum so ufiri bo ase na ebe wo nifa so usi ya bisa obi a se eboyi me hwe Dr. Mensa clinic ho obeka se na wo ho na se ye wi de ye nkyere kwae wo ba obo se de ye ka no enya gudie wuduru nkana pumpuni manta mu nso aye wo Medina Zongo Junction Oman FM abrosan kese na se eho ene ye wo a ye di edwuma endi ba bia wo won kran ne mpotemu bia no wo de eye Medina Zongo Junction Oman FM anase yewura kana de Japan abrosan na se eho na ye wo a ye di edwuma ba bia wo bia ma ne nyansa fi se wo bia te Dr. Mensa ho asem se o ka saseduru ho asem wo ka num kankan ho asem wo ka omo wonum no bone ho asem enso obeyen hwe ha saa ma no ma se ya ansa Ghana fo penhwe ha dodo mesramo wabrabo enko ye nyina no maka kire se sasa ni tumi bi di wachi ti wo me nkasa pi mawie asopa wo ya ncha asamote ena mpanifo waka se koku wo pensuo enso dua na poani a enye yi enti masem tietia ne se wo mo nyame pe o maje wo mo no o mo mfre number no na nyame nam ye so ebe boa wo mo nyame ensha papa Dr. Mensa Dr. Wanda kotwi woni Guinness depot no ena ehwe animu upe Dr. Wabene amenromu a na chese ye Dr. Mensa omo maka edi akire nti nyame ensha papa na messages in the ban e say please madam the ladies of today don't respect their parents kurao ne obidie no Osabana tell the lady is not serious nowadays. Ghanaian women are very vigilant. I'm mailing you from Liverpool, United Kingdom. Okay, nyame ensha papa obidia or they abano. Osabana please, I think this issue is very serious. So very serious. Papa. And obi say kromu ahemfo. And amodi nsam no ekwadan wo mu ana. Mpacho dabi. Na penifo ben. Omo no mu wesu na afo. Na sunu ekru baby aye wo no. Sunu ho no mo. Na ahemfo ni kromu ha. Mo fa nkwankodan ahemfo. Na ohene ni ho. Na ohene ni kromu. Mpacho dabi. Because pass o man hwasem no anka ni ye. Wo mu ka ni ye. Wo man ka asem ni ye. O mu man unia so wawu. Mpacho an. Wawu nti onya wawu at the age of no 18 years. 18 years. No. And wawu ye. Mpacho an. At the age of 18. Akwesi ne nam ho. Mpacho an. Waware. Mpacho an. Wawo. Mpacho an. Waware awo. Wawo. Ahaya Akoma 87 is baba yentwa ye homra. Akoma 87.9 FM. Akoma mu Nsem dwumadie no a ena waso eguso awutie eno waso guso awutie no na yeguso kaimo imano frempon manson the hole in heart no ye yakasa bro ye bre ndai waje ato ho so
waji ato ho so obeye ndan obeye enti no imano challenges bebre ne face there but yenim se nyame ebeye na adom obehye ne ho animonyam enti baabi a wotie mi bia wo Facebook, YouTube, TikTok regions no baabi a wo hwe mi bia eye imano friend man so whole in heart no yenyenye sika no enwe yeguso yawiawia nanso yenim se nyame ebeye na bes no eye 0245 301462 0245 301462 0245 301462 0245 301462 yehia 1.2 billion baby ayedru no yawia yenko yenimti wutie ye ne a baby awutie bia radio wubetimi de wodi akakra rest studio ha yebeje wubetumi de asoma obi yebeje wubetumi so asend ya fa line so eno so yensa bekadi ne ye Mary Akosuade 0245 301462 yetwa ye ho abasisia na den na wote ho a wayɛ stiff saa no obi se wo na wo ma wo kwan yɛse aduama no ho kwan a ɛna wo dɔre mu obi message ɔsɛ wo na ma ho kwan abrante ni timu ɔden ma wo ni timu ɔden ni nua ni timu ɔden ma wo ni abusuafo timu ɔden but wo na ma ho kwan ɛma wo tumi yɛ wabusua ne saa ɛbra wo ma nkwa nkotwa yɛduru baabi a na wo so mu kotwa dwan no empanimfo no awowawofo de asam ni gya wo mo no wo ma hwɛ ama emrantie mienu na nkotwa dwan no wo ma me ne wo papa so ani akyire biem mi bisa wo so ma ani akyire ene wo mo te dae enti wunua no ya no oyare ya wo ni panimu kasa so sorry dame be kasa ba Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM no papa so ani akyire biem emi se munua no mo do so pent o mo mfa bi ho mo yesen pacho efo e ma se me ma se ne ya ma tre ba ma ba ko nine pe ene wo mo tutu ma jeje mu sa wo ma company fo ni ho biem ene wo mo so a wo ma ma yi ma wuli ni nua ne ye friends kwasi ho biem no mu ja asam no ma ne kai nti unua no he fa na no mo de ne kopa ya sade ama no pacho mo de ne ko ayaresa bi wo fosu omo de kan de ne ko so still na yale na because wo mo nkonkwa ye ne wo so mo ye amamre no mo ye Akoma FM 87.9 bebre na etwam wo ho enti mo nko ho na mo nko enko yi musuo ni firi ho a ba bi bie ni wo a mo de mo nua no be ko obenya nkwa anase na ho beto no incest o ma sa di mo jafra ni nua bema no a wona netie no ni nua so mo so firi ma me kro papa kro enye ni ma me nua mpo na wo ma me bread with the sister me bi so asema na so hwema nim krai na mo fa foforo mre me na me se ha no na ha me pa na ni me bi so asema me sa kwahye na hwema nim ye mpacho da bi me se mawuli nua no akwasi no woni mawuli firi ma me kro papa kro na se ma me nua ba pacho omo ye ekrafo ba krafo ba mpacho ni nua omo ye one father ni nua ene wo sign wo ada wo sign na koda mo jafra efom no so kra sign na koda ye no so esa ye another thing all together mbachan musio wo mentimi ankoye we nyina mbachan ma anya hwe enti unua no yare da ena de esa ye mahin kura ne entoma no abranti a woni ne tie woni wunti yie won hwe wo yie meboa mbachan wo wie kura won fa nkonko su adwuma no ka cho se de 87.9 wodi gare bokiti makra anya de odo be kwa su adwuma no because odo su adwuma no hu na de an o sise odi mi ko su adwuma na so no ja me am de mi nsa no adwuma ne ko odo nsa no adwuma na ko ni tirim kura de na ni timu adwene kura anya adwene pa wo te ne nchen no ebua no ma mo kodo kokofuo en wode waye yi trata en wode wo ye adwuma saa wonfuo ni mo fa nko su adwuma no wo so ni ni gyan ya me di minsa no adwuma ne ko wo de be ko hwe abrantie we enti oka saa asam no kire wo nyina na da so da ho ma ne di fam yeguso eni Mavis body ena heading nkomo no na asam no de messages na eba no
and your messages Ketwakra was she was with the guy because of love. Or don't know because of not breaking the virginity. The lady was very lenient with the guy. That's why he treated him badly. Okay. Or also the hour by and also Marco, please. I think this issue is very serious. So cause her husband sleeping with her sister. And I don't think the husband slept with her sister for once. I guess so. One on that baby. Even woman in that dime back or funny woman. I'm free impossible by that form. Was saying the husband brother too. Issue is very serious. Marcos having sex with a girl in the farm bush. I'm not quite done with them. 18 years no woo ye. Question in am ho. Mawuli in am ho. Bibianya wonom. No biao. Enti no wunu we ha. Enti ye ni say odwan wo ma for odwan na mpata. Me ba try. Na empadifon etra say nka say omo emfa entoma empata yen pofa empata wo ani wunua no wunua ne ntoma no omo de ma no eno me ana me de me ntoma ma ne so onfa ma me nua no wajimi me di watem ma me ni watem sister ma me ni watem kakra me nta ni atem sa ba we di ma me ni watem wo be ma wo ne ne tie sa bre na anyem me bo a mba chan tema wo mo fa wunua na oyare na wonyem aboso me sai busum mienu akomiensa abusum mienu komiensa bema no ono onyem na fa wunua ni nua fa wunua empanifo afremo wo mu mienu nyina age atom wo mu ntwadwan wo mantwa wo mu pentoma pofa sabre no kwa na ntoma pofa yesai entoma pofa mpata wo ni wunua no wo ma fa ntoma na ma wo se bema ma wuli me do wo ntitira ho na mia mi nkoi on na to ntoma na ma mba jada ebi wo ntoma wo toye me ba try ma mi nyi me ntoma pofa ma ne fa ko pata me nua no na bema no obabu woni na busuafo mu bebu mo e na wo yi wo ntoma na ade ma bema ma wuli ana wo de ma ne nua kwese no de bi ma ole no me de ma no e na wo de ko pata wo nua wo de ko ma wo nua e na wo nso e me de wan fa ma on fa ma sister wo do ma wuli che wo nua no mo a me ba chada bi wo no ma wuli che wo nua na me na tu me say ya ka me fa so me nyim busu me no ka me jai na wade na akopa me fi atena wo mu wo ni wo busua wo nsoro wo ni wo busua wo na ma wo nua ni wu ye wo ai wo ntoma na asa de ko ma wuli no de ko ma wo nua nti dane ba mo amoso dane ba mo amoso ti na onua ni wu ye no be ma ye wu sei wo mu ntwadwan wo ntwa wo fa ni dia ma mpanifo na ni dia ma wo ma me no papa wo ma ntwadwan no wo mu ntoma pofa ma wo ni wo nua no wo sei jaito me me kwa koyi me ntoma pofa dia ma na dia ko ma me nua no mpa chuma ka so won jaito na wo nyaito asem kokotoi asem ni say no oso woni ska wo de beto ntoma no ana me ka kire ni say na me pese me ma me hu say wono no ayeden wato ntoma no de ma me nua no say ne sa dia ma me fa me de ba akoma ne fa ma me nua no ne wato aka ne wo beto ma me no enti ne sika wo no wo sika ne bi anase no woni bia no wo bia obeto a no wo mpese wo beto ana no woni bi ka kire ye mami de na minim se sika no wo bi ba to na na mpese wo beto enti di enti da wo so yi wo ntoma de ma ne so fa nkopata wunua no wo bi ba to no won to because wo mu ade wo mu wo fa wo fala wo fa wo entomago bi wo fa wo entomago wo ka ho sapofu no wo ka ho bi e na wunua ne wu ye no because ntoma ne free wo ho enti wo wie ya jawajo bi asem kre ma me sa pejo mo ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem no eno a fiada de se ya boja ye bi ya guy me pa cha akonya ntra so ye na anyu Nsem wo ye wa adwen sa wo do nse kosi so be yi Nsem wo ye study yemko enem sie fiada o bibi atimisi ma ko sempunu mu ye ye de nyame ase ye ba bedi nkomo kakra bi de afa coffee
organic tiger nut powder ho atadwe na ya yam amana yisam mu no ehon komo na ye ba bedie we no nya duro aduane na emomia no bebre ene wo atadwe no nti na Kofi Vinyo Company Limited aye na adwene se ono de ompeso omanfo bewe na omaprumu entete na guisan se entete no na hodin bebre na nkasa etimi ejina no ti no ya yam ya bomodin se omanfo eni na wudi no na eboa obi a ompese obenyini no the friend say refuse to grow for ni nyina no aduane omudi ano no etimi aboa obi anakoma emoye etimi aboa obi ono so no blood pressure no wosoro obi ono so no sugar level no wosoro nyina no betimi abomodin na regulate ne kama etimi da manti awie de anyade ankomo no ye betimi abomodin na ye di ne tententen bi asa ti se upe atadwo no bi ato a wode wani tuemu ewa Akoma FM ase ya security checkpoint wo sisi adodo na etimi aba begontu ba first na bra na omanfo edi eye vast day no ye ma omanfo no bebre discount ni mum sabre de ebo no asan aba na chi biem ti to baako na wasante mantema se kumasi a to baako a 45 Ghana cedis na bebre na na eto na nse omonto no baako muto no mienu miensan nan na san se aduane a wudie amani padua no so etime agina brane na makasa oba Akoma FM ase ya wonsa betima ke bi Akoma FM ne Kumasi City Mall main entrance no ana edi anhwenti mu amoba bedi dwa ewo mo nyina no bomoden ebewura ase ya wonsa ebetime aka bi na santima ntem ase no wo ya Akoma FM efri mu na do ani kiri mu ewo Poku Trading Supermarket ewo duma ubenya bi ato Fred Mensa eba ewo KO Wisdom Amachi Supermarket ewo Tech Junction me kire taxi rank hono mu a ena fi ABC Mart Supermarket nso ewo Patase Omni Police Depot no edi enimhwe yenuano mu a wo mutwam obantema ene ne potamu udu G run about ano akọ Silvercrest Supermarket ubowura hono mu ano no obisa se ope coffee organic tiger nut powder no bi ato na coffee no ya so pen KOVI ubisa ombetima mo bi ato na watimi de akwa akodu djuma enam se eye in powdered form ni ntino obetima se egu nsem no adi ne saa obetimi de afra kokko awodie obetimi de afra eye ti awon so no watwa no pa na awonom no na fe watimi so abomaden e de efra nsuo de anase eye nsuo nwunu wudi no na eboa ma hoden atimi esini dademu afei omanfo a wo modua ya nkwanta bechem anafe go so de wo mani kiremu ewo Jani B Supermarket me kire dua ya nkwanta bechem anafe go so eno eye Jani B Supermarket Western North se hwebekwa for eko B Apia Enterprise na Western North mo number na 0246 946 179 0246 946 179 ofre number we se CA mo amwo Western North no se hwebekwa mo fre B Apia Enterprise ba bia wo bia no obetima bomaden edibi edi wontoa ebuakwa pharmacy ewo Takoradi Market Circle sanso ana dwumakue na basie ni nyina no ewo sunwane de manfo bebre fense sunwane no wode wani kiremu Green Light Pharmacy a UMB omodan ni ho ana Green Light Pharmacy wontuduru hono mu a na watimi akwa akobi sase ope coffee organic tiger nut powder tadwi sanu bi atimi akwa akoto na Ghana memu ase nyina ne titiri pa ne wo mu a omo ewo nkran ana femfimfim mantem mekire Central Region for mo be friend number we sesi ana ba bia wo bia no yatimi de bi abro 0558 400 265 0558 400 265 tamale eno so mo amo pese mutu bi ton no wo friend number we sesi a ba bia wo ewo bia ye friend say tamale nyina no penfo ebejo so ne atimi de bi abro 0249 412 863 0249 412 863 nemom agobe se overall contact awo fra ba bia wo bia penfo betimi ajo so no eno ye 0200 timomo a wo mo hwewen e wo Facebook page no so na fe onua TV no number se ne 0200 777 277 0200 777 277 0244 78 76 39 0244 78 76 39 tu hwe eye TV no so atumi se numbers ni nyina no etwagu ewo ase enti bomode se obetimi de aduane pa se de be ya won so no obetimi anyini achenti
wonya bodi se coffee organic tiger nut powder na wagye me so se ma waduane enye waduru entena ho emachine bi no duro no aba ba ye aduane a oba bedie wo ya dio wonya dio me kanfo coffee organic tiger nut powder etimi dia ma osisi a obi a oda duro so udi bia eye ma obi a wafa afuro udi bia eye ma akwada ye twa ne nufu awia na ma me ahyase ma ne kokun so no abusanfo anu an se wo ba ta no betimi edi bia fra kokun no dia ma akwada no eye amu susu enfa sikire man kwada no ni eye amu susu fa mereke man kwada ni sabre ya coffee aba na no na ese yi wasikire a obetimi dia fra kokun no ama obi anso adie na hoden etimi aba de bia me kase obi na krokwa ache no ma ko so nse na nse de edum so no aba wonu mpeso meka no kure but ye mu bi de e beka kiro me se ade na ba ene ba ni se nsu a ote abonten antontom na ebere wo wo ko da mu nsu ye hyew enti ise wo ye dai e ba ni se ya wontimi na ehyi wo mu ye dai no wada enti se wontimi na enu anu se obedi coffee organic tiger nut powder enti dum so yimu no ye de coffee na beda we share fridge mu na de coffee say ya air condition no feel wo so it also come cry with na fridge do say ye freezer na ye bed dem na wo beda akom ye be kom no pejam nsa ba ko se enti ye bisa for se wo pese wutimi da na bia ko ye edema we no an se wetimi abomoden na we de coffee organic tiger nut powder ni bie e wo ho enomo bie na krokro ache no na me kanfo e dia ma vitamin C wo mu eboa na boost immune system no na prevent infections and afei etimi promote se da be obi ekuro ni ade ayi nyina no ebetimi ewu ententem wo pese wa pomi aden a bomodin se obetimi are atadwa na obetimi de atadwa be na abedie eno ani coffee organic tiger nut powder numbers ni bi me 0200 777 277 0200 777 277 coffee organic tiger nut powder ma ko sina obi a wotie bia na gem system ma waduane enye wo aduru ntina o machine bi no aduru no aba ba ye aduane a wodi oba akoma fam asese ya dewa aba sei omanfo eto e de kwa buruchiri omode ma no mabusuafo nyina ne se eye 100% organic product a yemfa bibia mfraye abrofo ni nyini che nyina no eye organic product omudie yemu ena ye de ya adwene se de bi edi nuane ne fast na ekum ya no fast enti de aduane pa obedi aduane pa e no a any coffee organic tiger nut powder ma ko use nyame ensha wo papa pa legend the legend ono no kwaje coffee ye bi yame yaba ye betraso ahaya akuma 87.9 FM akuma busem jumedie no noa na waso eguso awutie nkoso a nefa message ne bra na menkeka say Marcos you have every right to insult her and God will bless you or see your friend Jim tadi and wodi efri ebaye because asem no na just say ano eden papa enti koso na efa o message no ebra na menkenkan emfa ema now what say the girl is not really serious crap but they have to arrest the man I mean the entire omujeja wo mo sabre no kura enti na what say wo mu etumi eche no pa she agria na ye mama Phil Gabra ne mama ene mama birthday eyene enti o manyina se o mama happy birthday ukunu ne wo manyina mama ne da so no mama happy birthday nyame o nhira wo pa o si hole in heart no oboa 200 Ghana yemfa enso na che se eneni birthday yi no enye nhira enka ne ho mama o ma ene wo nananom o munyina se yema wo awoda apa nyame o nhira wo nene wa wode enye nhira amen. Francis Ewo eye enkrapokri ase was hi good afternoon. The lady gave more opportunity to his husband we ene asemu a wono so ede ebaye the husband no ene I say Marco you look fantastic in your dress every day you look nice but today you look nyame enhira papa okay wono so message the girl is not wise enough that is why the guy is so wicked and also the messenger what they buy no messages no forward the bra na yenke kan emfa emma was 0245301462 0245301462 your making kan messages no at the amount kama he ebra mauli efa wunua no wanya no ukoso ane ne dai ne ba chan ukoso ane ne dai wanya no
What is our question so far no? Of course, one be man tonight. Never chance. When ya no. One kwa ye one must said yen na ya wunu ya no wu ye no. Of course, one tonight. But you meet now Manchester. Okay. Young kwa man so hello. Hello. Good afternoon, Mauli. Good afternoon. Apom to saying. Actually, I'm not in Okay, ya da nyamia se papa na oma woni Mavis buadi ewu ya no na se wa hunu wa mo. That's why. Wo kwa hwe wa mo da ben. New year no na akọ ho. That's why me the type of akwasa you did go na pete one me call new year no. Eh, na yesi wo ba no kra de wo twa to kra wani mo wo. That's all. Enye no kle. Yesi wo hu kra wo hu. That's all enye no kle. Enye no kra. Ya dan Mavis buadi efri wo nchen e ba o ma me ho. Yes, mommy. Yeah. Let me tell you so my jina wiam di pacho me pebe di jina ka clan friend. Would you famoto no a nchen ho ba bi would you man yanyira so. Right ma. Na Tubua. so yan drop no na e famoto no. Aha. Pacho right ma. No, don't be sad mama. Okay, what the motor no kwa nchen na. Aha, mommy happy kasa. Yo, me say ayadan na Mavis every one nchen ba o ma me ho. Me fan say me pacho chini. Me pacho kanina me tie o. Me na minini wo na ebo ablabo no. Until the store man first of all. And otiano no. Edu baby onko store so onko store so onko e ba ni say na. Okay, pacho we wana uni kasai. Me pacho ma akoni Akoma FM. Pacho. Enti aye sa no. Onko store so onko. Ade na onko store na. O se aye. Enti ebe ba ko ni o wana mi si mi ko fie. Ni ko na mi ko tu oni be ma o ni dem. Ela kasa bai. Enti osisa ni na ko ni ma me mo. Eni ti na awalija ye bai. Na chese oba ni fa wachi. Ni pacho ai. Ukwan no ne be ma ne da ana se ukwan no mo position te say. Ni pacho no ni be ma ne da. Etuam ewo wo ne dem wo empa mo da so. Ni pacho mi ni dem. Abra na ukwan ya wo tumi ko fa be ma be hye wasa no. Se let me me store man into onu wo store na no a. Edu ya se amini ko efum ni ba na o ko fi na ko edane. Eti we do short term bi ni hwe ni ye na. Enkoyi oye biane bi a ye nyina tina store ho. E ma tamu ade so tamu e be tole aton. Edu ba bi ade biane ni ba pose ni ko fi. Na mi so mi ti bi afi. Eti dako ba ko na di biane ni ba wa no ko fi. O ko fi no si ade na mi ye sa. Ti ampalampala ni di biane ni so na mi ko bi tina store na no. Ana mi ko fi ni ko na ni be ma ni shedem. Hey, wa shedema wa ne da. Ehu o. Ni pacho ai. Omo shed won chese ye ukopie so like me pie so be ma ne da ne so ne da. Ni pacho ai. Hey, ano na adia sana. Ni pacho na about 6 to 7 to 8 Na chese wo no sa wo kwa afuo mu a oba no aba join ne wo store ho. Enti wo Mimi ko afuo mu a. Mimi ma be join na be replace ni wo store ho. No akwa no aduane. Ni pacho ai. Aha, enti okono aba na nka motena wa mudi wi a mopo wa na nka mumia no nyina mokọ. Ni pacho ai. We di odi aduane ne bre wa na osan kofie. Ni pacho ai we do 1 week time echo 2 weeks na sa to buy na egu so sifa. Enti be 1 week na so we di e wo kwa wo bedi na chi akwa akwa enti wo ma ne ko ye no e na wo to an ho. Ani kwa wan fa di ani ne enyo no giba e wo di smile. Eto wo di smile no mi ti afie. Yo. Aha. Eti ye kaka. Ena mi ti ya na mi ani ko pi so.
Tu kwa na se be ma ne butu so ane ne da. Ipacho anti e di akasa ba mi ntem. E ma akoma hu nti e ma me di me saka ne kakra. Enti ano adi akasa ba na odi ani wo free won chen ko ye. Ipacho e ta mi fre ma se e bona mane. Ma se ni tell me say re ni ba ni kwa na di sa de ba ya se. Wo frɛ na se bɔ na maneɛ sɛ wakɔto wɔ yere no sɛ wɔne bɛrima foforɔ da mo mpa so. Ipacho an. Ɛne wɔ se deɛ. O kyerɛ me sɛ ɛnyɛ ni ba ni pa na di sa ade ni ba ya se. Na kyerɛ sɛ you do me I do you. Ipacho an. You do me I do you what you say? Efe. Na kyerɛ sɛ wo de bi ayɛ ɔbaa no na ɔno nso de bi ayɛ wo. Ni ni ti me fa na chi. Wo fa na chi da. Ipacho David. Wojiri kakai wutrim. Ipacho David. Me pacho kakai wutrim. Never. Onikwa want me kan tell me say we are fan of Chiama. David. One fan in ya odi na chi. Ipacho eminu. Ye your other village. That is what you me too. We are village and I sit down with you. To be frank, with the economy. Ebe fa ebe charge me phone. Enti na kwala nso ba beyam. Oba beyam no. Na bedroom we ni adukudi a akwan ba ye prekupa me ni wodam no. Ana be tu chair me so. Ena be ma man dey share makono so na dis ade no bai. Ha! Ninua no wo ninua no beto hye wo so. Itato an oba dem wo. Eye edan ya wo ne oba yi dem o. Sata no nya tu na kumu no nya nye store no man. Tina mo wo so na se kuro no. Tato an me wo feel that na ya ba ku ni sako. Enti na akra no wo kwa fa de wo dem ho. Let me charge me phone di da. Ha. Eno bae. Ha. Enti obeye sa de no. Ma ti ga she me ho so. Obeye de. Oba ya no. Ena tell me charge phone me dam paso. Ni ba mi charge phone ti na e fe eni wa bo be se 6 ho. Ato se ti ni. Ni tie pa. Ha. Edo obetia mi chon pa ni so. Ena e so de ni sa family ti. Ako ba sa ni so. Ya mi se ka no mi ni tro. Man ti ga se ba kono so ena mi de mi ho ka no. E ma ko pie ahunfie. Sautini. Ah, mi tie. Ebo amu bonika almost 16 million na mi tua e. Mi tua wi ye no. E na mi ni last ni e wa anti omu kla ni se omu ko ekuru fifo so. Sautini. Ah. E na mu ja mi ni oba no ha. E to omu ko e to an le emiema mu ye ma papa. E ma mi be fle mi ni ma mu ti be omu da no mu tu yom. E ma mi be mu ska ma mu di han dan. And I said, Saturday, I was telling you that I do a only every family. Every friend that's in the bonnet, and that's in the pen said, and you're only one and a decided by Yassi. I said, we'll crowd to me a Faninia. So when you say Nina on any free mammy crop up a crop. Good. Now, Oba, Sabra, no one and maybe Saturday fear saying, Nina and Berry Puno. Isn't it a few saying? I know not 10 fears and I'm one saying. Oh, near Bob Palaba and Osanium. And Osanium. Now, were you in Ria? Wouldn't you say were you in Ria? When any free mammy crop, papa crop, wo charge your phone. And I would damn password, and I would in Ria, a would have demo. And I would down Latin, watch a true quat in 1 million with you. And I would da so 1 yes, I didn't know. Mommy. How are they by saying spirit again you so Miss Minka? But I didn't know you so. You see, say, so who did a work there, Miss Minka? I dear home, now again, so. And I will see Miss Minka. It's Miss Debbie, she say, would thou now with Pacho would thou know about naked, Diana? If I don't say, would damn punish one more naked. But I was said, Mammy, what I did not say. Oh, that was a Mrs. Village in the Mabantino. You charge me saying, let me a boxer. And see, now what's that boxer?
na se ayi oba wo yire enua baba soso wo be mamu a esoso wo hwe mu ade na wo se oye papa ade na wo ye ena we ka se hon man wu ni ba ya to an wo dia ba ya se na wo penedi ne dada dabi wo yire nua na ti be pacho wo ba ya no se wo nua be ma na aba besra wo ena wo ba na wo nua be ma na wo yiri baby sie da enka wo be ka se na ye honhom bi ena ti se wo nua ne so na honhom bi ena ti se mavis so maybe sawo every pattern mi si enu de ho de ma hu ni e ko ba ye akono bone we nyese we hu ni wo ye sabra na mavis ye tu kwai mi pattern da bi wo wai yo ni village ni so Osunasi village ho a mebo a pattern wo ko di dwa na di enti na no woni fie me pese me hunu se no woni fie sabra no wo koye dan sabra na mi onu wo fie na mi ba kuro no wo ba kuro mo hine fa ade na mo dan a mo dam ye mienu mi pattern da bi mi si Osunasi mi wo village ti mi wo village a ba Osunasi kuro asem ni si Osunasi village wa na ni kurom Osunasi kurom na asem ni si nti na oba ne wo village ho mi pattern na ayi ni nua no so woni ni nua no wo kurom na bi onu beto am kuro na ye ni ti kuro mu na asem ni nua no kwa na bi dim say duru ba bi no na wo ene mawuli ayi mavis ene mu nua no kwa na mo da edan ba ko mebo a obetina ye nche sabre ni na ne da pattern da bi sabre ni na ne da dabi akra ni ka se na wo ne da mi pattern da bi me pa cho na wo mfin paso medane akra ni che wo form na mavis bu se wa ka cho se na hye wo de mi pattern da bi enti da wo ne da ne ba akopɛ no mi pattern ade ni si once pe papa ka no kre mi pattern pe na me ka mi kan central e na wo ye esi once kra wa ya de mu a wo yiri mi nua pattern wo yiri nua mo be na mi ka se Davis na o ka sa mi si am ni tie ade se mi ya se ye even bi o ndia mi tumi tire e ti ade di si awie ye no e na mo di mi pa hwefie se ai kwa sa ma fu e ti e ka o mo pe no o mo bo me ma ni ti wa so ma o mo ji e ka ni na enti me e ka no de me ba ho be kwa mi se mo antua hwe me ba ho me pa cho na wo be so so wo kwati no hua mu e wo ho no a wo go va ye no a wantumi anya ho hwe no wonu na huri si wo so no da ye anase wo ka ne to ho pattern ni de mi tumi tire mo ni wo ntumi nkyere sen wo ka itam obeso so wo mu no da ba no de wo nkyere wo ntumi nkyere time a wo ma ne so de na to ada ne so no na wo so ma ne so to ho na wo dwane ye wo kra nkwa wo tumi ne wo yiri nua woni ni free ma me kro papa kurada okay waje aturu se woni nada wo nua so e kwesi so e pattern ni de mi tumi tire mo ni mina mo ko ye no empanifo mo ko si o mna kwesi anyi ato wo ho so woni abaya ne da wo muram pattern si akwesi woni ayi mavis nua no a woni ne da ye no akwesi ne na wo muram pattern asem ye du ho no mo bisa obi asem a na se mpinti ye bisa media no e na bo mi ka e na mi pie ye se bia obi be ma ne yoku lai e ti ne lati ni ban ko kan ye no e na mi su du ho bisa media no mi su pie na ayi se enti wante se bia di enti aye fra akwesi so ko ho na winim pattern o kan se ya wo kan aba akwesi no so se edim e na mpanifo no se oba na ya kade a omo timi enka se ye ni pe e na mo bo ye kan no enti ya bo woni akwesi nyina aka mebo a pattern na che sa akwesi ye enti wo no akwesi so se ni pattern se ni panda kan e na ya si da bi ni bla ni se da bi o si da bi o si chinchiran e na mpanifo ko adi na bae e na mo si o timi 20 ni ple akra no tia se na wan tia se ni pattern wa film mo boni amodi akra ni nti wo film no mo mi ni pattern e ho no de
ɛyɛ ɔno ni bɔne a wapɛyɛ ɔkɔfa obi yere ɔwɔ anoda wɔyɛ lesbian mɔmi me se ɔkɔfa obi yere wɔyɛ lesbian ɔkɔfa obi kuru sorry wo bɔne a wo di yɛ no wo di kɔhyɛ wɔ bi wo ni ni nada tobo wo ni ni nua wo ni ni nua na teɛ wo san ni nada wo so wo di kɔhyɛ wɔ bi so ɔkɔfa wɔ bi deɛ na anya wo di a wo fa no nti na mmom no no kɔfa wɔ bi kuru nipa tɔ nya tuba tɛ de tie ni nipa tɔ tie ni me tie pa ofia mi ma nya tuba tɛ na mi ni edi nkɔmɔ wase no na me nso ni wo di nkɔmɔ e papa me bu mfui nti ebia ni ɔkika no ebia ne ɛyɛ ni nyina na ni wo mu no mɛka no pɛ na kyerɛw eti ɛyɛ saa no yɛyɛ sɔmu yɛ de ni wie yɛ no ɛkyerɛ ɔkɔfa obi ko ɛma nipa no ni maame bɛ maa ni wɔne ɛma ni kyerɛ ni sɛ ɔmma no mɛ sɛ ɛyɛ ni hwee ni no ɛna maame sɛ yɛsi gya ni ko ne ti ni ba ne ti di ɛma ni kyerɛ maame ni sɛ ɔmɛ tu ni ko ni ba ne kɔti efiri sɛbi ni bɛn ɔn ɛna maame ni ko bɔ ni wia ɛna di owó ni ba yɛ no. ɛbrɛ wo ɛne iwu nua ne da yɛ a yɛfrɛ mo mpanimfoɔ anim na kaa yɛbɔ mo no yɛka sɛ mo nkɔtwa dwan mo twae nipatɔ yɛtwa ne nyinaa ɛwɔ badwam mo twa dwan ne wɔ badwam nipatɔ ae ɛna yɛka sɛ mo ntua sika sɛe nipatɔ yɛ amoɔ kakra yɛbɔ ka bɛɛ sɛ 40 to 50 million yɛ a motua sɛ sika no de ma hwan nipatɔ sɛ ahemfo no na ɔmode asɛm tɔma nti yɛtua ma ahemfo no nti sɛ ɔmɔ mu kyɛfa ɔmɔ mu kyɛfa ne mu ɛmdeɛ nipatɔ no ntumi nkyerɛ ɔbɛ so ahemfo ɛsunafo ahemfo de kɔdi wɔn nsɛm nipatɔ ahe ɛna wɔn ma mo kɔtɔ odwan ne twa yɛ wɔ kurom nipatɔ ahe ɛwɔ ahemfie wɔ bi ehunu yi nipatɔ ahe Mavis nipatɔ masi ni enwure mu de yɛ so mo nkotwa na ɔmo ankotwa but ɔmo twa adwan wɔ hɔ nipatɔ ahe na ka kyerɛ me yɛ wo se ɔmo ntwa adwan no yɛ nim sɛ adwan ba enwure mu de no na ɔmo se no na ɔmo se ɔmo nkotwa na enwure mu de no ɔmo ankotwa enwura mu de no ɔmo ntwa nipatɔ ahe but ekurom wɔ de ahemfo no hyɛ wɔn mu twa enu mpo yɛ akokɔ na ɔmo kun papa yɛ se mu kun akokɔ mu wie na nkɔ no awe nipatɔ ɔboa yɛtua odwan sika no nyinaa ma ayi ahemfo nkosua nyinaa ka ho wɔ ɔsenafo ahemfie ɛwɔ abɔnti so ma nipa betwa hyia hɔ wotua sika no ɛma wɔhene no ɛne anasɛ wo odwan no twae ɛne odwan no yɛtɔɛ wɔn na twa adwan no nipatɔ ɔkyea mi na ɔwɔ senafo no ya na mepatɔ mu twa na Mavis wɔ hɔ bi nipatɔ gyina hɔ ne papa gyina hɔ ne maame gyina hɔ Mavis wɔ mu twa adwan na ɔmo twa akokɔ ma akokɔ na mo twae na sɛ wo bika sɛ ɔse hɔ no deɛ adwan deɛ ɔmo twae deɛ ka so wɔn nipatɔ ɔmo twa odwan ne mpɛ ntorɔ ɛna sika sɛ na mo tuaeɛ nipatɔ yɛtua sika asɛ sika no yɛ almost 50 million to ensi bɔne na wɔn yɛ no kwan enti mepatɔ sika no nso mutua de ma nana no ana Mavis abusuafoɔ nipatɔ sɛ asɛm no kɔdi ahemfie nti yɛtua ma nana no nti wɔn na mo de bɛma Mavis abusuafoɔ in all sika sɛ na mo tuaeɛ nipatɔ yɛtua sika bɛɛ sɛ sika pɔtɛ ni deɛ almost 40 million ni ɛho sinap ni nati fɔ deɛ ne nyinaa sika bɔ mu abɛkɔ bɛɛ sɛ 60 million. okay enti saa bere na mo kɔyɛ saa nneɛma wɔ enum nyinaa no na Mavis nua ne yare nipatɔ ɛnɛ ne ho nfa no papa good ne ho nfa no ɔne kyɛ sɛ ɛyɛ ade a mo yɛɛyɛ no ɛna na ne ho nfa no na mmom no ɛnyɛ wɔ bi kura ɔkɔgye yɛ nipatɔ na Mavis na kasa te ne hɔ ɔmo kɔ baabi a ɔmo si ɔkɔgye obi kun na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔsan si ne kun ne kyɛ da akora ne sɛ sɛ ɔmna metu sɛ ɔpɛ sɛ ɔsan si ne kyɛ ɔmna tu bɛrima no ɛkɔ te fi ne twam ɛna maame no kɔbɔɔ ne dua okay saa asɛm ne si yansa na mo deɛ no bɛsie anasɛ mo deɛ si yansa na saa asɛm ne bɛsie baako yɛ deɛ de si yansa na ne Mavis deɛ no bɛsie exactly eti mo deɛ no no ɔyare mumu die ni si ya san wo kwaji obi kunu no amu nipa kura bo ne dua no mebo a nipa cho enumwa na wo ya ne no mu kɔ baabi ne mia na ɛtɛ bi a me mo sika de kɔ hospital ɛtɔ mu kɔ bi a masi ba ni masi bɛma no ɔmu frɛ me sɛ me wo ba ko bi ni
na wo mo sika mo de ne ko hospital ìpàtọ́ àìsàn ọmú ní sika ní ìsìn náà kẹta lẹ́tọ́ ní bisa ní wọ́n sika ẹ bọ̀ ọmú de kọ́. yìí nanu ẹ̀ na má mi. ọ bua mọ àlè wúyẹ trọ paa kò sí. mọ̀mí ọ̀bùwà ọ̀ka nìpẹ́ ọ̀ka nìpẹ́. kò sí ni paa. ọ̀ka nìpẹ́. wúyẹ kò sí ni wọ́n ma hwan sika sọ ọmọ hwan kọ hospital. ẹ kà nukurẹ wúyẹ ntrọ paa mẹ́fẹ̀ẹ́ mi pẹ́ ntrọ kà nukurẹ na wọ́n mu kan. mami nkasa. Entoma yɛka sɛ tɔ na momfa mpata Mavis ɛne ne nua no entoma no kora wotɔe. Ìpàtọ́ sí. Yɛka sɛ mo ntɔ ntoma pofa ɛmfa mpata Mavis ɛne ne nua entoma no motɔe. Ìpàtọ́ ɛnu mi deɛ ɛhu sika ma Mavis. Hey Maole, nyame fa wobɔ ne nkyɛw. Ìpàtọ́ ɔfa wo so deɛ kyɛw. Wobɔ ne nkyɛw paa. Ɔfa wo so deɛ kyɛw. Hey, wo ɛnyɛ me na mede ntoma no ma ɔsɛ fama me nua no ya na watɔ ama me. Ɛnyɛ na ntoma sɛ gye na sika na no watɔ ama me. Sɛbi di sika ma. Woyɛ ntrɔ paa. Woyɛ ntrɔ. Sɛbi di sika ma. Gyae woyɛ ntrɔ. Wo di sika bɛn na ma me. Wo di sika ma ìpàtọ́. Sika ne me di ɛdɛn. Ya me di sika ma wa ya wo di yɛrɛ. Wo di sika ne ma me di ɛdɛn. Me di sika ma wa wo di yɛrɛ. Wo di sika ma me di ɛdɛn ana. Wo sika ne kora ya wo di ma me bi. Enye mi ami pa nkete ya mi di an anu kura manya wa na wo san age. Wo ma miska. Afensu wo ma miska. Wo ma miska wa enfa. Na ko tira wo di so ni obeye wa sa afensu biara. Yankupo ezi. E ko tira wo ni so biara. Usun ya usu ye yankupo we hu. Ko shini. Yankupo anwusu afa enu afo mienu. Eti wonu sa de obeye na asase so bia yankupo hu. Pe yankupo hu. Wo sefu akra no so wo mu nka wo nyu hu nwane. Mommy, we see, say your spirit, maybe it's not that I'm disamity and fear. And then I be a some about what quite jam and I say, what is your baby dinner a whole 18 throw. So, now, we didn't assemble what didn't draw. And trouble was soon in the other one in the night. Now, we'll share a crown across our branois, or better share was to no one fear saying. Because I need the same experience. No, 15 years, my patron Sabra now won't fear saying. Ya bema oba 15 years etumi overpower any wada wa bra wantumi anya hohwe akra 15 years watumi overpower wo bema any wada asem we ye kan wo hene ya wantumi anya ho ye kan wo hene Mauli Mami ye kan wo hin Mami mi tell say disagreement say see am no ya mutie eti say hu bi na ti ga mu de ya bisa o I don't know asamba na hu ni ti mu kama wutimi otu free ho okoda dan fufuro mu kra wutimi sorry e ka kire me hia bokta e ka kire me say unhu so obi ni e kwa ne ho nti wo kwotete nipa no a wo sisa wo mpobwa hye moto mu dwane no enu so na hu bi ni da no e ntro wa be ku otu be ku me wasi e ntro wa yo won se anim guase ade wa yo de ye ka asa nya anim guase o wa yo wunwa no waka gu so de ase anim guase na we na anim guase ne wo hene wunua wo yiri nua woni nada be makatachi etese wo se oba no na meda ho na wo be so mi mu na se honhomboni na won ka ye Yesu mo ja ka wanim na won ko be ma wo ti se oba to ahye so mi nua no kra na ho de ne kese ne tintin kra na yesen a ono timi tu hye wo so wo ma le we timi tu hye wo so wo to hye no so ne da wie yesen so ne ko dai woni na Mavis me Mavis me say wani wunua ne da wie ye no omukotwitwa ho nwan ene ho ne ma ya na won koso de ma wuli nte mana mpacho na mene ne tepa enti say woni ma wuli wan sabia so sabia nya do wan kwa na nanim nya asasa abre no o answer na obeti sa no ma free wa akọ no wo ko nso ko fa ba ma you do me I do you be share them ma hono because o ma miskanko no so o ma miskanko no ana because I was fine o ma miskanko e kana wo de me kranka fa misika ma me ne mi amefanko eno so ma le so onye ameka chen so onya de a me so ba bi am ekwan amefa so amenye sika ko no me fa ka chen se ni peti kwa me nkotwa na menye sika amefanko amisi yo wo kira me kwan no me ye bone na wa na wa mama ye bone man ti ni o ka se me makofe ba me de na ba ne dem o twa ntro be ma de me fa ne so ma fa na ma ne dem o ka so onu ba pie so oboa ni boy na ka so onu a woni dan odem nti so o ka so me de ni ba ni dem ni pa so a o twa ntro e ko shi
But say boy na ono awon ne dan. Madam Obua. Nti boy Obua. Me ba chon. Na nti ye de na obechi obi na yi o ma na. O ka se ono wa beto so say boy ne dam so chantro. Madam Obua. Obua ntome. Me ma fancy no. Fine. Sa that day no kra na obo me no kwa that day no kwa man ko boy no. Na da bi o ma wo le wo ye de na wo te ye. Yesi mi ana me chi wom. On kan ko. Why na boy wa ma ne? Yesi mi ana me chi wom. On kan I be play one time. Na o ye koshini. O chi me de na otimi ye me ni boy no. Wa be chi wo yele ni obi da ho ade na obi timi ye no. Se una do huma boy obi da ho ade na otimi ye. Wantimi anka pia ko. Ade na otimi ye. Se una do huma boy no. Enti me no ya kasa no. Se boy ni de wa ja wa ma na so no ye. Na obi a wono kwa akwa fampra. Wo kwa fampra wa iwu dem en wono no ba beda. Madam, you see, me play. Me that be. You pato. Na ba beto woni ni dem o. Anya po. You pato. Me that so abet na when you see me onu beta no be jet to dale. Tu mo mi bisa o. Me si wo. Ah, abet se o kasa mu. Abet se o kasa mu. Wa bet na wo ntiri. Ni onu ka no e da wo fa. Na se de wo ka ya mi bisa wo nyina waka nokore. Wono so ba be fa wachi. Won kai, waka nokore. Na de no kasa nyem na de be chi wom. Uche wa mo no why na we yi ne dance for? Ipacho okay. Uche wa mo no why na we yi ne dance for sa mo mehwe se me yira kwa fa be ma beda me paso. Oh madam, ipacho no obi ani fie. E na data mo so no. Ni ti ni akwachi obi mi ni dem. Ah no bi da mi sameti. En kon na me gba no mo pe. Ebi na e bia kasa na de ban na amafo be fie ho. Ebi na wo ka wo se enye nokore no enti senka wo yi dance ya enka ne ka aka se eba ne sakra no na asomasi ene wo benten kra no mi yi wo mo dance ye madam me ko tam be na be ta ko fe bi aba se me be ni de adanse ni emfa ho ene se ne wo ba ba che wo mo na ne mi kra wo be na wo ni pacho wo mo da Ipacho me kwa ba no bia ni dem we din to na afa am tell me to so na was a me kwa se me ka ko free bia ba no me ba no bia ni we na ana ni bia me ya na onu bia me wo bia wakofa be ma be so da men ka se wo bo e question sa me bi sa wo wakofa be ma na be da one wo mpa so wo ma unlock door no Ipacho o ma unlock door se anytime dia mo to mo ni sure say that na ama ye wo papa fi compound house and you said that no game fee. No game fee. And you brand more and more if you know of course now for. And you or the piano because I said piano one fans man or the piano small bus store. Saka wo dey. Ni piano fa me fan to kwa me kwachi wo. Mama ye de command. So wo de command na asa da wani ba fie. Ma da de na wo kan mpo no. Ono na be fie be didi sanko ye. Obwa mi mentro. So abechim no. That don't know how to no be didi no san ko ye. Wo twa ntwa ukoto so na ya oya. Mi mentro. Ukoto so na ya oya. Mi mentro. Me say ukoto so na eya oya na. Mi ba to say. Ukoto so na ya oya. E fa mi ni tenti. E kwa sa mi ene de akasa bai. Na so. Ba wo dia wo ko fa ni nua ne de anya ne ya. Wo fa ya wodi na chipe anya ne ya okwa me ba sese no enti esi ye no wo na wo pam ono ana wo no na de ni wo sa ne makoy ni pa to ni ma mi se ni fa ni bi se ma no ena wo ja ne kwa ni ka ya so se bi na wo se ni fa ni bi se ma no ti okwa ye ti no ena mi sa fe la se ya wo mi ya kata na abanti ko ni ka bi bia so no omla la se da bi ena o de no koye ni ba to se enti wo ja ne kwan no koye ni pa to ai wo koye how many years ni oh be be ni fini sa okay enti wa afoforo ni ba to se wo kwa na mo ba na otwa to no wo mfie sen no bo wo be busumi wotwe be busumi wotwe na wo sani wo musika de ni pa to edugabi no mu perfect me go be omo wo kra eti na omo du mo phone eti there's 2 years later after na you have flame na me remember after we need komo on tell me the bia
omo wo kwa no ni ma mi so mo tira mi bebi omo wo se wadi abusua na bro ya wo mu ena bo ni wonu akwese so ama o ma hwere wo mo de hye ba ko because wo wafa no wonu akwese mami ye because asem wo de ablo enye ye de ntira mi si be ni mi si okofo obi ku ena ye bo ni dua opa woni mi ko hwehwe enti on gina ye de mi se ni ku dem never enye che ni mi ta tonight obi de na ku no say oni papa mi ya ko hwehwe bu wa yin fa na ahunu se enye mo de no na mom no obi de tema omo na mo sa ta no mi de no omo na ko hwehwe mu na omo ka che ni ba na ni so mama tema omo hu ye ni nyina na baba wa no yare ne ho to no iba to se tema omo hu ye amu kotwa dwan ni ade ade nyina sana ni nua ne yare ne ho to no iba to ni ho to no omo answer omo ga be free ha tata ni nyina no ni wo ho etiri ho to no wie no akwaji wo bi kuru no npa ko bo ni dua no Baby, Satan na ye dey happy ni na no ko eba no ko ba ema okwo oso ko se na obi ho tana be obi na obi ku ko di mechi anu ho anto no me nua no ho anto ni nua no oso yade ni mu no ne ho anto ne da kopim so odi wu ye ne ho anto no ni pa cho ye ni kle ne ho anto ne da kopim so odi wu ne ho anto no kete ni pa cho ye ni kle anye no kre sai na wo ni pa cho se ade ni pa pe to ku jina ba ku fochi me nyina ba ku fochi ya papa me kwa madwuma na me ye no what the man you buy what you no kai ni na what you on hwe ne ma na ka na odem no ntua me sika ma what do ka sai 1008 eh da no de wo kan ka no wontua ma ho ma sem me ye adwuma na ode ne bombisia na me sika na ekodi ni wo mfa ma ade ma me so wo fa ma sika ne ma no wo ka che so obaje me ka chen pa asemaje enti wo tworo ya ma ne hunu sika no waje akọ onu kwa ya we onu akra bu kire me sika na ebro sa ana me chese na me nim no nto mfa ma ade ma me be ma wo se efie bebre ba ne tra nyina no wanye ohwe but ni sika wo gi ye bosia no wakeka bom 1008 no de obaje na ade ipa cho eye ni kle wa mo no wo bosia nda ipa cho eye ni kle e ba ni ku lete ipa cho e ba ni ku lete e na ma die so amount ana iti ano edu gabi asa medium de edu gabi number me 70 million 50 million fakoja e be kwa ba ni ni dis guy no assist kan ni na oh what we man 5,000 you know so fan kodwa this one so me wa on time say o me sister when you start ma madam say me wa on time ni say nua e be pon ho aba betena wo wan ka se me e tu antra no da man tena no na wo tia no no ko eyefuom wo no abeg madam menini ko efuom menini ko efuom ba no na atena wo madam no wan wa ko efuom na bia wa ble na wa kwa aba na wa ble no no wa ka se me nko hwe ho ma no madam wan ka store wan bi store ma me wa ma 5,000 yes fa ye adwuma da madam wo ma me ska se me fa ye adwuma da madam ma me ska se me fa ni tietie nyina ne se wo se madam on hwe ne ma madam ye so ofi mi man disto no no disto na tulipa no mu yakko mu amebisa fine awalija ya ba tie mi yo awalija ya ba na ya ne ho ade tie mo mi tie mi ye awalija ya ba nsi mi amina wa nya no go jam tem se mi o no ahwe nkola eye this right is super before se be ba ho mi ma mu ya we se me gba na ba fa nkola na ko di pe na o che mi se yo e ma mi so le ahwe na ti e be du mo ti mu fa nkola no ma mi fine uma mi kwai amama e mi be mi kola wade no mi kola no mi ko shom ani so mo ti da bi e ti mi samra me yo oba ni wade ni me oba ni wade ti de o ko ye plan me da super ti we trust the bra mi train sa ko sita ma o wu ye ala o chem so wa wo asa mi ko wa le bo ni be ne ba ye na se so ba no ase am be wo foforo wo sa be mi train no bi mi friend ko ye sa wa le ngo ne ka so train me no ba madam anka so me pe no na so wan twen we ye madam wan twen me ono we jam me madam we jam me dent na wo sa twen me wo fa be ma na mo mienu mo ntam tete ye aha ya ntem atete wo ba se no so sa pe no madam na wo so nko madam oboa etu oboa ka be ko madam ka ni se de ene nko ni kra bebelebe a wo de adi mi na masan kwa kwotena ne nchen ni na chi se na ato na ade nyim ye enti se yes oso oba ya mamre na
wahwe ne ma mo so bo ma ne nye madam yanka se mani nyo onu oso onye madam yanka madam wanka so onye onu no so onye Davis Kenny madam yes chense ye nyina ko ne bi won kan ko obisa mi an ko bi on ma o kan ko ya mi ni uti mi na be ye amam ko chem se mi me ye oba ho ade mi to underwear mi to pants mi ko ne wo fa ba ko ne wo fa se ba bi ye nyina ye ya ide etebo ye nyina ya ide fo so ba be ye nkola no ho che wa ko ka sama ta fa bi o ka sama ta fa bi e chichi ni na me ye nkola no ho amam I 87.9 page your movies na said the assembly ko ye invite no emra na ye ne nyina entrance ne ye hu kwa ye obefa so a wo de ebehwe ne ma ama no me yo ba heba center ewo kumase ene nkran ahye ya wo mo de abibiduro e kire nompe ene enkase ma ne gina ne na so de wo enompe mu nkase emu yade nyina afana ne nkire mo ewo ba heba center eye cancer of the bone and arthritis ye ko ba heba center hona mu ba bia kase wo na wote ye wo kase mu bia no fo ne kire mo ewo ba heba center fe wonya stroke ana ebo nka ye de wo efoma na se twere yade yam cross stomach ulcer ene ne mu mre nyina da fo ne kire mo ewo ban herbal center kumasi atonso ago wonom ewo agogo hospital no ekire wo petema community 16 la shebi wo ben bawa house 0244083482 0244083482 achamfo ban wasenya de wanyina da ebedwane gastro and mesoplast say koso akamfo e de mothers ani biada enkanka ne wa yefunu mu samfuru wo bo ano hyehye wo da biada na wo yemu dwa wo gas gina wo yem ma osa enka gastro mesha fe wo ba wa fichi kro no emaye aye bibi dame basa bi anasa wo de na hemfie ho ene nkekaye ne nkan begina ho a edro no eye mesoplast mesha pebito ewo misty herbal colinac herbal fake up herbal Ekus pharmacy repash ena fe Albert Sam eho nyina da enrei ebuso ya obenya biato eye gasto and mesoplast mesha 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science ehwo na science no wo musua pa na wo de ko monim eno te wo why science related program now person we top up ebe medical doctor for ni kire mo e wo suapon yimom afeso kra admission e ko e de amamo am senior high now person wo to so ekonya first degree e wo health information management afa degree in bachelor of diagnostic imaging at College of Medicine and Allied Science wo musin kire mo bia no wo email no info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh nyesa so afrem 0208456556 0208456556 Eba na malaria wedro time herbal mixture TIME dia wanya malaria awiagedegede ya huhuro wumi sabre awo atiadwa wo sawanya test ne ka se malaria nkwade a maunsa enka time herbal mixture ebe sa aboa wo amwatimi adidi abore de ma asanso atu nipadua no yi a e na feso kura waposo joint na ye wo ye nyinada wedro time herbal mixture esanso so immune system support ebe boa papa e my immune system no eja na so eno time herbal mixture de ba ya che pharmacy herbal shop bi one will be 0244417669 0244417669 Grow fine makes you grow fine. Ghana for say moja dromu super enonte wana se untumi ni die. Dr. Akacho se moja hwanwe anasa moja swate. Wo so ananse ni subidie aba so. Wedro no eye grow fine herbal tonic. Wakoma no eje hwimhwimhwim da bia da no aye mere waye keja. Wo so awoye ba na untimi emu nsabo so me so nsabo no niam nkoye. Obi die eba bebre na aburo so obi so die makora eba so a eya nko no nemu. Edro no eye grow fine herbal tonic. Vitamins ahodo ni nyina muma enonte eboa ebo nipadua ho ban free infections hom dia waya dia chebe so de agane na so ntempa no a na dro eye grow fine herbal tonic 0244596532 0244596532 Emas Global Link Limited edu tu kwan mo akosua de wo kwa akoye business sanso na de wo konsrahwe akobo na ni akohoma wo so abusua bi atonsa e de afre wo eye Emax Global Link Limited amai bi apesa wo koso eye Emax eno no bebo wo sa kwan so enkrata
bɛboa wa mo atima yɛ adwuma de ɔde kɔsua de anase nkrata wobɛnya de ayɛ adwuma de asua de nyina da max ɛwɔ saa nimdeɛ na wɔn bɛtimi de aboa wɔ wa wo kɔnsrahwɛ no flight reservation hotel reservation ni nyina da wɔn bɛyɛ ansa na wadu broni ni krom ɛno nti hwɛ wɔn makyira kwan ɛwɔ Kumasi Asafo wɔne snit office ɛde animhwɛ ɛnkran ɛyɛ Wager White Cross wɔne West Africa Decotals ɛna ɛde animhwɛ 0535 823871 0535 823871 Power Specialist Herbal Hospital afrase wɔn gye abasobɔdeɛ hepatitis ɛdeɛ what is how wɔn wana kyɛ sɛ wokɔ akotwa ɛgya wadwo ɛno nti hepatitis no ɛdɛmu ahodoɔ wodeɛ no ɛyɛ A B C ana D bɔmɔden sɛ ɔde wani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital afedu akotwa scan ama doctor aka kyerɛ sɛ wɔmrɛ bɔ no ahohonom deɛ sciatica to asentene ɛtwetwe wɔ ɛnkasa ne no mpɛmu ayaresa yɛm cross stomach ulcer ɛna fe kɔmpɔ ne nyina no ɛyɛ Power Specialist Herbal Hospital wɔn na deɛ bibiduro etu aseɛ kora deɛ ma wɔn Kumasi wɔn wɔ fɛ yi ase Lake Bosomtwe kwan so a wɔne Jasbro filling station ɛde anhwɛ ɛnkran krabata no ɛwɔ kwabenya poko ase ACB main road so ɛna takrade Anaji Estate wɔne Anaji MA Primary School ɛde anhwɛ 0200383831 0200383831 adwuma ko be se wo mo security personnel ene mo aye adwuma e ma ne mema nyina wo mo famon adwuma no e wo Kumasi ha sei ahwehwede ne ye kakra bi eno ansa wo ye Ghana ne no awie senior high na akuta wo Ghana card wanya mfihia no aduonunum e de koka aduonan enum 25 e de kokopem 45 a wo qualify na anya ye kura no e wo se otimi kenkan kakra na aborofo no so otimi kenkan kakra kyese ne e koba no borofo sam abetimi anya kakra de atwitwa agye ho akatua no e 900 Ghana cedis wonum say hostel so eka wano nti misraw sa wo se fata nko ade abomoden frɛ wonum ɛwɔ 0247416961 0247416961 3P garlic mixture garlic nko a ɛna wonum de ayɛ ahoɔde ne temu papa ɛwɔ ne ewom ɛno nti ne nom ɛnyɛ ya vitamin C no so egina mu papa we ye garlic nko adura ya twe ya kyese nsuo bi anka ho ya mfa kagya ɛyɛ bibini nsa no ɛno nti aduro we de ye ɛde mo bia eboa wo ete pressure so de ma sanso so na sugar level no ehwa so wo so asoro kwa hyase ebo nka ye de asthma tete no de ogu nsu a wote yi a ya de bebre anu aduro eye 3P garlic mixture eno te bomoden apabi na we no aduro bi a woda so bi a doctor say wo betimi anom 3P garlic mixture e de aka hom 0248928824 0248928824 Transpi natural mineral water eya boju nso ye Kenya wo nipadua ensu e ho tie na bacteria sembia ene ho ba bia wo mboto nsuo no kwasi brone se under good hygienic conditions eno ti oda sani bia da se wo mpeta for the sembia dia wo nsuo no eye Transpi natural mineral water wo mo ye delivery edema customers bia da ba bia wo bia ne bre bia befre no wo no beje so abra wo nsuo na wo twa wie ye wo bodua se ye wedding na ponto anase dwabo bia wo bo no bomoden se obeto sade afre Transpi natural mineral water wo pedia bottles no kama ni nyina da won ba ya manimonyama bam na fei wo so atime edin su papa asoma hoho 0554207384 0554207384 Congo ointment no a ene aduro no Congo yi ensawansawa ye di to ase mpompo ekro nantema propro enkretru kakarere ni padua no obi ho dware wi a afe kura ne ampa afe na ne ho keka no ma wonsa enka Congo ointment akwada no diaper no ansa na ade be family to no dinka fa Congo ointment srasane to ho kama na ensawansawa ne nyina emo no ho ban emfiri hom enro yi anase edupapa efri natural ventures ebusutam ewo herba and pharmacy shops nyina emo 0249017101 0249017101 Alaska Star Enterprise eto wallpapers a efe de jane na so kolesa hodo assorto afe bed sheets blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals and afe waterproof chemicals Alaska eno ti bomoden nefa wani hremo ho mesra wada wo so sofa no na nsen kwada na tete no no bomoden ko Alaska ho ne kwachi sofa covers kama 3 in 1 2 in 1 ni nyina wo benya bi na afe wo so dem ho etumi at Brighton wholesale any retail ye nyina de ni
mo e wo Kumasi Adum Mrs. Anoche Abrosan we ben Prudential Bank no 0554114878 0554114878 Charistic Ventures Zahara no papa Zahara Mr. ene G capsules infections ye kabomu a na chese ye de to ase one time sa so na Zahara man capsules boa mema me weekend ye ba so hono eno ti anu magirejene ye fine na bibia koyi e de amaye na be ma betima agirejene ba dia na wa hoto so no Zahara man capsules afa hindi herbal mixture eno de nipadua mu adwuma na eye malaria na se nipadua no immune system no na aye mra wadro no hindi herbal mixture 0246348334 0246348334 security shared system as wo bo fie wo shop ho boutique ho ba bibia wo bia no wo bo ho ban e de amount eno ti ho na abenya CCTV surveillance system ya ne bo e wo from video intercom access control intruder alarms remote surveillance and of home automation eno ti so be bo wajapade ho ban ya eno ani security shared system Kumasi Atinga Junction wonom eben Adum fast food 0506 0506215909 0506215909 of repair security shared system one more Joso Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enen so biem tam heba me hye ya me ka chense mintimi ne ntina Akoma FM 87.9 Kumasi Sabra na wa say ne me ma wotu no na wona na wo mienu no so kan na ase ne sa dia utimu ni adwempanti me ne won tira biem obua o ma ni di biem ma wa ni biem o ma ni di biem ka no kre na fi won ma ni biem na enye owo ye no na aka chen so fa nkosu adwuma me pa cho an wo eno dey as excuse ben o ma me wo first one we na o ka me ka so fa me nkosu adwuma no enti na odi mbesua ansa na echire no menyim second one wie no ana o ka se me di galibo kete kura on fa me nsua adwuma enti first born no o ka so do be kwakosua o do be kwakosua na o do be kwakosua no be kwakosua no fa wo nkosua no kura na unto hofo na skani ho a o do be kwakosua na se boapayo ma na e boapayo good eye boapayo wo hu se boapayo me ni se no wo ska yo do be kwakosua nso wanye enti na unto hofo o she wudwa mpacho dabi enti afom na da bia na odi na chi ne ko na wo kodo na mo ba enti afom nyuma no so skasa na no de ma wo ma bi was ye kwoti kokoo na ono ma miska na mo wo mu a no wa ma miska se bia meji fanto ade ma akola no aha jitu de ma akola na won so e anu aji sa afia so ye dia o ma miska afin so almost can to atade almost can to dross almost can to brazier almost can ko boti miti de no ma miska bo miti miti de o ma miska eni akohoma ndi nso no ma me pacho apart from uti eni akohoma ne de atade a obehye dross wa wo de behye a obewro no so e eno so wana na to ma o papa me pacho da be no na je se ni papa se ye adwuma mana ono so o ma miska me ma ne papa me pacho anu na me so ya na me gusu di tuto me hu nuama ana ya me boabu bia no se oso mfa me nhwe adwuma akora na me ya me di me hu be hwe adwuma enu na osan dada me agye ye uko birthday me pacho an se uko birthday no na se ye tua wo ka me pacho an nti usika se na aboabo no go me pacho ska me bo an 1008 nso wasan agye ni na ede na ade ma no wa yere wona agye ye mpacho an yele me ede na ade ma no se me mboni bisia no wonya adwuma wo ye adwuma pa enti ni sika no de ede ya wo se wo bo no bosia enti wo so ko pa ede ne ba oba no abetese osika ni ma chense me ko sika ede ma me ni ade wo ye kote boto ana madabi ye twa mpacho ye eso ma me mani abre maka twa sa na mensre eso mpacho enso ho ne ho mpacho ba na wo pe sister mani abre o na ye ode mpacho ekom efete kama ti wuti wunti ne hu jai ade onu ne be break you virginity fam akoma mu nsem dwumade na efiada na epocha ye kwa we dey time aso awi na kakra bi na meka sadi abusua no esike kan nsem ma ni kodru ye akora no ne ho anto no yare ni mu na odi wu ekwan ya modele fa so na yesa
ɛnyɛ ɔkɔgye obi kunu na ɛyɛ ɛdɛbɛ munyan saa asam no yɛ de ka mo de to ne so no na deɛ mo yɛ no ɛna kɔfa saa ha no nyinaa yɛ de ɛde bae wakɔ awie nti sesei ɔbɛyi a wobɔ ne so buo sɛ saa ɛno na ne maame ka kyerɛ wɔ no sɛ nyɛ ɔno nko a na ayɛ bie nti saa woyɛ wokora wo deɛ no deɛ mu aduru sene ne deɛ no ɔde ɔsɛ ɔsi abɔnten wo so deɛ ne nua wɔ fie ɛmɛma bi nhyɛ ɔmo ho yie paa ɛna akwaraa no awu ɛti wo baa bɛka sɛ akwaraa no ɛrɔrɔ ho ɛna ɛne ɔsusɔ mu o ɛna ɛne ɛsɔreyɛ wo ahunu hwee honhom bi ɛna ti akwaraa no mu adɛn na bra wo kase ne nyinaa mu no yɛba bɛwie a yɛ asɛm no to no wawu ɔkɔ nkwaraa no na yɛdwene ho ɔma deɛ a deɛ sɛ sɛ woyɛ no bra bɛyɛ na asomdwe mu okay evangelist mama me mawuli oboa asem o kebia oboa no wa plan se obedi girl mawuli no wa plan se obedi ne girlfriend ni nua no na bema minim se de usitie de bi se wo da na oba ne ba na bedi mi na bedi mi jimi se mawuli wudim nyansa korokora wo no waye amasa ne ma we nyina aba enti me sraw sesa wadwene adwene wo tin sesa no wa free we mi wo besa akonya girl ni nua beba ono so ba be odimidimi no wadi no na honhom mama nipa di nkwase asem wi na ye de kwahye bonsam do wa huna ma nipa di nkwase asem wi a ade no so enyinse o girl ni twam nyina wo hu no ne to no wa hu no na ade no a hye wutim ni wadwene mu ache enti one day no wura dem na wo kura be yire no enti mam mfa ne ma hye bonsam na wo se yeso obi hwa me ye nkase obi na so wa wakono na aso wahwe enti ye besra mo mema no a ase yese ba bia wo de be wura no besra wo nye gota bia me ne wura o yese hwa wunti obi awu o baratem wo da ho twem mawuli umfa wo ni da wo ni wunu no ba bia mudi abusua wo ye gina no enti ede no de nkwala ma why you mu say ede no de nkwala ma tebusia so nsa beka unim kuro mama mre bra be ye na wo betua ni nyina ansa na waje wo ma enye sa wuni ba nso na wuni ba na wusu no me da sema mama me de kan se be me mimi asema no kana me hu ni tine ne kon fi say won so say if you on be no aduane na we no osoma initially no say oba na de be si ho na so wo refi e na eche na afa de wo so de smaye enti na se won so nsem kan yemu no no kra bi na di wo baby na me de ya na me pene se enfon so wo ho mama wo timi e oni app na o ka se me fom ye mon fan chemi a eya na me hu ni sa asumdwe be ba dance so pese wo defend ade na o ye se e no no o san ko pese on che se oba na de kofa ma ono so kofa de o kofa e na so to ye hwemu a 15 years e na wo ka se bi at that time kwa na o be 20 a wo ahode be na 15 years old o wa enu nti no wo ba be ye se o sa ye be ma so what say nti me mama me hu ni se wa fom na me mpanimfo no omogigi sika no e ho nso na me wo problem kakra because o men die kira ngo hu ba bi ade no be kwa akosi e bia nko mu die kira nka akra no ye betimi age ne nkwa ato ho kakra na enso so no em so so sika kakra ne bebe mu ne ade sika ba ma wi o mu di wi no o men die kira ai hu ba bi ade ne kwa akosi nti me mesre ni nyina mu no akra no kwa wa free mu okọ de aka ye wo ma na e wo se uhu because me minim se bi enua ma no afọ mu de age ade nti e wo se okoya amamre na e wo ho no na onsa ka oba na asumdwe ba sesi ana unya enya amamre ne de e wo se ohwe nkra no wene waka se wo se no kra de opese oye ya bamu opese oye na nkwa eno ano no aha nti ene ekoya amamre no na onsa ka oba na asumdwe mbra because we ni sika ekra na wo se de ne ka no wo pe na ade mai odo na ade eche na akowi o se okay nti e fa break aka na aka no kwa ho ma ne so 0322498035 0322498035 and 0243114497 0243114497 ini baby afefe my coach we na do papa da se da se we say we are aji ti ase o ma public o ya ti go se ma bo ba se ta ti go se e ni ya ba se e ni ya ti ya di ilé ìlànà ọba aṣọ yẹ ó kò ní ìlú à ọwọ́ tí ọwọ́ ya wọ́n ti lè ní ọba ṣe àwọn ọ̀rẹ́ nìkan náà ṣe fẹ́ síta ìfẹ́ ìṣẹ̀bẹ̀ ṣọ̀ṣọ̀ bí ọbẹ̀ tó fẹ́ fún mẹ́ṣẹ̀ o akó ipa ìfẹ́ bọ̀ ní ṣe ọba yìí orí èmi ẹ̀yìn
ɛyɛ fo mmienu paa na mama sani fo mmienu ɛfɛ mmienu nyinaa ba wɔyɛ mmienu afɛɛfɛ yɛ nti aseɛ yɛtwe wɔn mo yɛtwe mmienu paa mayi ɛne ewia no wɔn a bɛtwe wɔn nkyɛn so wɔ hɔ. Me Nsem pa we didn't baby afrefi. Marcos, good afternoon. Good afternoon. Mama wo no abaja for na adwuma pa mo Papa das. Pacho media ni Joe mi do en makokobin. Kakra me kan say futuo me de ma obi a oti programming. On say ma sister mi sister why mistake. Bibi ba say on say we na okotua no. Na ma ni nua no wuye no. Wo de ntuma ne ma ye. Na so wadane aba momo ho. Because I didn't work pa na ma until next time na visa na ko di kan di akire o no say abusuan for ne mwa na ko di kan the back mo na say o two na mo a o say no that time no do be ma no na ono so mpese ono ka banya o say akoye kuratwen ni nua no ni nua no that time kwa na ni nua kwa hu ye ne hi itere kan hu bi so on say bibi ba sa muntu na mo na ka ni ko say ka o tna ko ama na sa diu so on so we no ko ba sa mi say de aka ina mo akọ osumo hwe na bibi atoyi. Me da say we didn't baby afrefi. Mama mi akosu papa bi Na ija papa bi. Maso bato mi kuchi eso swaso ndinka nka pastor Julius no be papa bi amekala to so si program. Bam. Amako no temi ya be na no ya oyi 3 ampa ni kwa no so. O se ni customer pa na o so ti apa ujiwa. Mama ko antima wo eshawo de ho haro. Menim se ni ya be ni ama na mi wo ho. Menim so ni abusua dia. Because seven projects actually a bomb. No matini a transfer ma wo be kwa for so be free. Menim ye se be ma na so e bo hu mi enu wa ye nyamo hu ati sei apa wo ni akuma e ma kwa ne yare. No sa kwa ko yuntuma seven projects egu ada kem se wo ni ne se o mo nyese ka fan ton tuma e van ko pata. Be ma no kari wo se seven projects ben so mani ma uto si o ba bi kakra. Ti dem so yo sa ade no. Na se bi mi Nigeria me ti mi nya ba na adi se di na. Ka be pon se ma chia ya mama no. E ma ko obi ni mo bi kire. Ti o da ba dam no. Be ma o ye widi ni da bra be di kontompo ni be ma seven projects ni se be ma o se be ni be na da. Mo mo be ma no ko se bu ni ko se bompo ni be da sipi. Da se papa didn't baby afrefi. Mini aba papa bi. O fa kwa ta papa. Mini aba ma so mo asante mampon ko fi ase no tankweji. Mini aba na ne brago atono so asini aba pani ko fi ase woni Mr. Pia na former teacher aduma ko wono so agebra wo ti o papa ma mentia no pa. Mini aba wa ye fun so bebrebe. Empanifo atrase. Na ya bo be me ye okodi nyambla sem ya bonika. Ana se ya ka je se won ton patadie bi ni won fama wo a. Enkonfo mo be ya wo ye ni sa. Na wo be wadaka mu akoyi ntima edi amawu kun so on fanko sebi wi di wodo be ni enti sie nnuama nu binum ya fa wade a aya yensusu mpri ya wo bebrebe na wo koyi ya enere na amawu nua ya hwere ne nkwan na me de hamza brahman ya sere no awade ndi enya de bia obai waja no sa be wale bi na mom enkola na wo abom ntamu no sebi emeja kola ne mo ma me ne kwa so na wunya waje se bia won hwe nkola no enam sebi nyambra se mu waji so be fa ho na waja nkola abra won hwe nkola na dia eno de nya wo hwe wo ba mani di ya da che wo be tinti da ma no wanti na ni hwe nkola ne pa me da ni aba Me da se ofa kwata we didn't baby afrefi. Ba ko so radio Major so. ba ko na mi sha mo je pa mo ya ma sant ma wati Papa da. na mi sha pa o ni ne pia o so fu na ba ko ya mo ma ya di pa ma na ya o so mo mo ya ko pa ya na me bi so mo da che enkibi mo ma mi enu etifa aba ba ko o so wo ware ba yi sebi enu enyam o so bi kan sebi o le so so na so no e ka ne ka ade ba chiri na me bi aba e che ga di fe ya ni ko fe Me da se bebre we didn't baby afrefi. Obako Fra a champion bro friend went to me ama ahoma so obi you know the nefri o didn't baby afrefi. Hello we didn't baby afrefi. Hello mami akosia mwa ho 1937 Major so yen kwa pesa tu amojo ya pesa me kan se akola wa bo musio pa nti
yam de me kan say so so baba ho a onu ye ni nyina metena na yan hwe nsem mu pa yi ye wu kwa ne de de fa na mom kwala ne de perfect from today esa o ma bibi ko no hwe kwala no na de kwala no ne de o ma ko di nsem oni ayen fa ha that's 19 yam fa de twa to we didn't be afrefre ye da mo se eni ma pa mo ye aka me kan se enkorani fi mu be ma no oba ha ma monye ni yirkete ko dia ne kasano akudi mechi ene mai ko fu bi sin futa mi sin yinu ana di sisi mi chin se na ma fi so ba ni ifri ni che o so de ne ka anu so mo ma gna se leje e dia ma no enkorani fi mu de ni ho agro because ko futa mi no ma koyem oba fu fro no no aban woni bi bi so aba intimi se na ado ba ho bia enkorani fi mu de bu ma ne eni breso ndamose that's ebe sa pepepe ha ne de akoma mu nsem jumedi ni na ebcs ebusu epe ne nsem ya champon shares pepe little Mohammed team no wo mu nyina aye krado ye de akoma sports the powerful sports and air trauma so